Na wɔn abɛmom baabi atena. Nti anwummerɛ no ara na me mekɔɛ, me kɔ kɔduru ɔbɛyɛ 7. Mekɔduru na bra no ka kyerɛɛ me sɛ, ɛyɛ nokorɛ wɔn aba hɔnom, na wɔn baeɛ no, wei se ɔnni fufuo, ɔnni ampesie, ɔnom pure water, ne deɛ ne Voltic, ɛna fry nko ara na ɔdie. Nti boy no a wɔn kɔsii ne so no, boy no baa hɔ na boy no so, ɛyɛ nokorɛ ɔwɔ ne hɔnom, na ɔno ne dan yɛ mmiɛnsa. Nti no, ɔno ne, ɔno ne wei da baako na wei so kɔ bɔm so wɔ hɔ a na waba. Wo se wo ne bɛ wo ne bɛrima kɔda tiri ɔne wo ana woyɛ akora bɔne papa. Ɛnyɛ nokorɛ, boy no asɛm a ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔno ne dan yɛ mmiɛnsa nti na ɛno anka ɔgye ɔmo kwan no ɔkyerɛɛ me ɔpapa fie na anka yɛkɔ ɔpapa hɔ no ɔse o ɔpapa aka sɛ ɔmpamo nkoraa no nti no ɔno no ama ɔmo afiri saa efie no a ɔpapa ɛwɔ hɔ nom no ɛna ɔsaa de no akɔ ɔde ɔmo akɔ baabi foforɔ nti baabi foforɔ na ɔde me kɔ nti me koraa manyi me ho adi sɛ Hey, mewɔ aserewa, faase ne bra wei. bɛgyina ha na twa 360 na wiase nyinaa hwɛ ɔto ɛne ɔpa. Wo nsa atwetwe apiapia sɛdeɛ wotwe efunu so ntoma. Montwa no 360 na obiara hwɛ no. 18 years a 15 years na ɛde no ato academy mu ahyɛ wɔ adwuma mu no. Da no ho. Mesi gyina hɔ nka sɛ kɔtena ase woto asam no. Woni tumi tu kwan nkuro so hyehyɛ mmaa wɔ adɛn hyehyɛ mmarima dɛm bra bɛtena seɛ bɛtena akonnwa eve bra metie wɔ abra ɛno kora mekɔduru yɛ no koraa no wɔn no ka kyerɛ boys ne sɛ sɛ mimi wɔn hɛhɛ a wɔn mma ah. mimi kɔ sɛ wɔn a wɔn adwene sɛ wɔn adwene sɛ wɔn mma Sɛ nka wɔn koraa hu sɛ busuani bi reba hɔ koraa no a, anka wɔn dwaneeɛ. Enti mekɔduruu bɛyɛ 7, boys no ma metenaa ase ara ma no bɔɔ bɛyɛ 7:30 ansa na wɔde me rekɔ fie. Wɔhwɛ na wei no apue. Na wei apue sɛ ɔne obi rekɔtɔ nsuo. Nti na wei na ɔwɔ dan mu sɛ ɛneɛ mentwɛn. Nti metenaa baabi twɛneeɛ. Nti mekɔduru no ayɛ sɛ wei ne no ɛna brada baako na wɔdware awie na wɔwɔ dan mu a na bra no resiesie ne ho. Ɛna wɔwɔ dan mu hɔ bi. Ɛna wɔwɔ dan mu hɔ bi. Nti wɔhu wei na epue ba bɛhuu sɛ wɔte ɛɛ. Bra na na ɔde me kɔɛ no frɛ no sɛ hɔho wanya hɔhoɔ nti wei na epie ohuu a ɔsɛ ɔfa aba ha nti nka ɔfa mpoma ma pie. Wɔfa mpoma bɛdwane. Wei fa mpoma ma pie na brada no ka kyerɛ no sɛ ma ɔnkɔ baabiara nti opie bɛyɛ na meka kyerɛ no sɛ bii tena ase. IBJ police station mo nyɛ case ma yɛn neɛ why na yɛn fɔ ɔmo ngu mu because ɛnɛ na ɛsɛ ɛtumi di ɔmo gu. Ankɔ deɛ ɔmo kɔ deɛ ɔmo a ɔmo adwe so ɔmo bɛkɔ sɛ nkira ɔmo de maa ɔmo no no so ɔmo bɛsan akɔ ɔmo bɛsan akɔ sɛ ɔmo ba bɛduru na sɛ ɔmo maame nti mɛma mayɛ sɛ nka mekɔduru fie a mɛbu ɔmo na minista yɛɛ sɛ yɛba ha na meyɛ mayɛ sɛ menka ɔmo hwɛ kɔ mi sɛ yɛba abɛduru. Bii mo sɛ mo bɛsan akɔ. Ɔmo aka sɛ ɔmo bɛsan akɔ. Bisa sɛ boys ahodoɔ sɛn ɛna ne ɔmo akasa fiti ɛno anwummerɛ ɛbɛpem nnɛ. Phone phone kita no. Bɛtena ase ɔfa agya tiri asɔre tena ase ne yɛn kan mmarima na mo ɔmo gu mo so ei. Ɛna ɔmo mɔto ɔmo so etuo na sure deɛ ɔmo antɔ bi anyɛ mɔto ekɔ so mo ho bɔn ɛɛ mmarima sɛn na wowɔ fa sɛ yɛ mu sa ɔmo afrɛ mo ɔmo baa yi. Baako ɛɛ. Blackfoɔ mmienu aa. Wɔn wɔ kuro no so. Wɔn nso gyegyee mo number. Daabi ɔn deɛ ɔno ne frɛ boy no a yɛ yɛkɔ sii ne so no. Ɛna ɔde mo number amema. Ɔno aha ɔno na ɛfrɛɛ na obisaɛ sɛ yɛakɔ duru ɛna me se ae ɛna driver ni bi a ɛforo ne car ɛna me ka kyerɛ no sɛ ae yɛakɔ akɔ duru na ɔse ɔde awurade ayɛ sɛ yɛabɛduru. Na adɛn na mode mo number ɛmema mmarima saa ei. Bi ɛna wo se wo ba a mobɛsen akɔ ɛneɛ mobɛda mu mmom yɛde mo kɔto a ne ama mo asan bont mopɛ ne saa na ɛdeɛ na ɛbɛbi yɛhu sɛ monkɔ because yɛsɛ wo sɛ wobɛkɔ wowɔ fa wɔ ni toro. Dabi menkɔ o saa ɛhɔ no na anka efi hɔ me maame baako ɔsɛ ɔwɔ Dunkwa o ɔno na ɛfrɛɛ sɛ anka ɛkyena yɛmmla hɔ no Eti kɔkyena nso mode mo ani rekyerɛ Dunkwa. Ah ɛnɛ na ɔka sɛ nka yɛmmla hɔ but me mekaa sɛ yɛnkɔ hɔ no na yɛdeɛ yɛbɛkɔ Kumasi yɛreba ahanom sei ɔno ne kaa sɛ yɛmmla but yɛkaa sɛ daabi ɛhɔ deɛ yɛmma na yɛba Kumasi nti ɔno kɔ yɛ block Kɔ a mokɔɔeɛ nyinaa trip wei no a mokɔɔeɛ no ɛdeɛn na mode baeɛ? Mpakyɛ yɛamfa hwee amma. Yɛakɔdi mo kwa yɛn moamfa hwee amma. Pandy seesei deɛn na apɛ sɛ ɔyɛ w'abrabɔ because wo maame yi seesei waka nsensɛnmu yɛhunu sɛ yɛrepam wo anaa yɛregye wo ɛdeɛn na apɛ sɛ ɔyɛ wo ho? Ah, metie. Wopɛ sɛ ɔyɛ dɛn? Pɛ sɛ mesua adwuma no nko. Na ɛsɛ a wonenam mmarima so yɛde wotu adwuma no na abɛsua. Wobɛsua. Yɛsɛ na wo maame kɔm. Wo na maame yɛ kɔmfoɔ. Eti so maa no aba wo so anaa? Afa wo. Ɛno na agya wɔ adwamɛn. A ne maame no ɔkɔm a wakɔ agye akɔm tete a ɔte bosom so. Ɛdeɛ na ɛbɛku ne saa. Ɛɛ kyerɛ mu ɛdeɛ ɛno ɛdeɛ keesia. Maame ntena ase ɛdeɛ keesia ɛna ɛno bɛku wo maame no. Ɛno me ne madamfo bi na ɛɛ ɛna ɛkɔɔ bɔm so. Nti yɛkɔɛ ne ɛwɔ hɔnom na girl no di nkan baa Kumasi. Ne papa frɛ no nti ɔka kyerɛ sɛ menkyɛn no hɔ. Nti ɔbaa Kumasi gyaa me. Ɛna metee sɛ wɔfrɛ me wɔ phone so but madamfo no anka kyerɛ sɛ me maame nuanom aba hɔ sɛ me maame awu nti membra. Nti deɛ wonim fa wuo no ho ano no. Ɛyɛ ateetee sia na ɔde ne maame fɛɛ no. Ateetee. Ne kun. Bɛrima na ɛbɔɔ no hwe hɔ. A bɛrima no maame yɛankye no. Na wowɔ hɔ na ntɔkwa no sii. Ntɔkwa no deɛ ɛno deɛ ma papa no na ɔne maame ko yɛ ɔkɔ otumi bo no ti. Wo maame kun no. Ɛɛ otumi bo no. Ɔne ne wo sɛn. Wɔn na wo baako pɛ. Ɔbɔɔ no hwee hɔ. Ɛno yɛ me case a me ba mbɛte yɛ se papa no maame papa no tɔn me maame kaa nti wama esika no wa esika no ɔsɔ ɔde ma. Eti wo maame wuiɛ no na wowɔ bɛrima no dɛn? Ah, na wo na wo na wo boy friend dɛn mu? Yɛsɛ na wɔ boy hɔ ɛne yɛfrɛ wo abɔ amaneɛ sɛ wo maame afiri meboa. Na mfie sɛ na wanya a woyɛ yɛ wo ho saa. Ei, ɛne yɛfa wo ntam papa. Bɛrima korɔ no. Ei, anaa atopa na ɔbu anaa? Dawubuo no, ɛno ara na wotwa. Sompa ma akosua pa. Sister yɛn nso wanka a yɛntumi mmoa wo. Biribi wɔ ne mu a. Ah, ɔwɔ light. Pɛndi wɔ light. Woyɛ bɛyifoɔ. Nti ɛno na ɛde ne yɛ sa ɛyɛ nnwuma. Ɛnea pii nso wo ba yi nso ka ho. Obi ni so ɛbɛyifoɔ. Ɛyɛ mmarima wɔn fa mu wɔ problem o. Adeɛ nso ɛma wɔn kama n'ani wu na wɔn gyam sɛdeɛ ɔyɛ nyinaa firi sɛdeɛ wɔn firi hɔ bɛ nyinaa ɛyɛ ne fɛ. Bi no. Maame bi no ɛyɛ ne fɛ ɛno ma me nti me de wɔn tena ɛkɛde yɛ tena station hɔ akɔm saa deɛ de kye yɛ de fa akra baayɛ me nua baako ɔno so yɛ akɔda fie ma nfrɛ Bi ada na woyɛ yɛ saa. station hɔ ma adeɛ kye yɛ Ma ɛna de wɔn mpakyɛ nyinaa me de fo akra ɔkɔm baayɛ. asɛ deɛ meyɛ bi ɔmo agu m'anim ase nti ama ɛsei no Wabrɛ. woka m'asɛm koraa no a menhyɛ da nyɛ m'ayi. Ɛdeɛn na woyɛ ma ɛgu w'anim ase? Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Boy bi ɔbɛfaeɛ a na ɔyɛ me nua sei ɛne sɛ yɛ baabi a bɛduru biara na ɔmo akyerɛ mu na ɔmo abɔ obiara amaneɛ woduru ha na yɛakɔdi no woduru ha na ɔmo ayɛ sei nti ɛbaa saa no na afei no ɔmo ka biribi koraa na m'anim ayi bio. Enti wobɛtumi aka sɛ wo maame ka ho bi na ama woyɛ deɛ woyɛ? Oh mpakyɛ daabi. Maame ɔmo ayɛ me saa nti na mɛyɛ a na me Hwan mo? na menka. Sɛ me maame nua mo no, ɔmo no ɔmo agu m'anim ase saa nti na me. Na gyae deɛ woyɛ no ɛsɛ sɛ kukuru kuku gyae a ɛdu saa wodeɛ tra ase na wowie na yɛ mmra akwadaa yi so na ɔno ɛnɛ mewɔ no so ara da agorɔ so waa maame sɔre fa ato fa adoe no sɔre ei ɛdeɛ na ɛba Ghana yi nkora nketewa Nkora nketewa. Enti mmarima a wɔfa wei mu no, wɔyɛ wɔn wɔn size anaa mpanimfoɔ? Berɛ a wokɔɛ no, wɔn anyini. Ɛsɛ sɛ yɛkye wɔn mo, yɛbɛkye wei mo na wɔn akɔkyerɛ mmarima no. Ebisa mpakyɛ nkɔ. Abigya mo nyɛ case ma me. Wɔn ba akɔ dɛm na wɔn nkɔkyerɛ mmarima no a ɛwɔ adwuma aka ase wɔ no. Mpakyɛ ebisa nkɔ simadu. Me dɔfo yɛmfa aseda ma Awurade na oye na n'adɔyɛ dɔɔso. Ɛnnɛ Awurade de yɛn nkwa akyɛ yɛn a yɛbɛda no ase sɛ tie biara yɛte ase. Yɛbɛka apɔmuden ho asɛm. Da biara meka sɛ Ahoɔden a wobɛnya de atie program papa a ɛte sɛ yi a ɛma afotuo a wobɛtumi atase bi wom na ade atu wo mmɔfo no, ɛne sɛ wobɛhwɛ wo nkwa so yie. Nkwa som bo, nkwa hia paa. Ebinom, ebia na worehwɛ me yi, na w'adwendwene kɛseɛ paa yɛ sisi yadeɛ. Sisi yadeɛ abɛtena wo so ara ma wogye ho baabi a ɛnyɛ, ɛreteetee wo, ɛyɛ gu w'anim ase, ɛyɛ koraa ma woafɛre wɔ wo mfɛfoɔ mu a, aduro a mɛkamfo ama wo yɛ aduro a wohwɛ a yɛfrɛ no Adusa Herbal Mixture. Wahu, sei na ɛteɛ, ɛyɛ kama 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 kama, Adusa Herbal Mixture ni, ɛna Adusa Herbal Capsules nso ni. Wotɔ nsuo no a, na watɔ capsule no, na waka abom na wanom. Na Nyame adom, kooko biara a ɛwɔ ɔsoɔ, sisiyadeɛ biara a ɛwɔ ɔsoɔ no, ɛbɛfiri akɔ ama ho atɔ wo. Sɛbe Adusa yɛbaeɛ yi, mfeɛ du ni, ɛna yɛaka ho asɛm ara. Awurade adaworoma ne n'ahummɔborɔ nti, obiara nni hɔ a watɔ bi anom na wabɛka akyerɛ yɛn sɛ aduro no a ɔtɔeɛ no ammoa no anaasɛ ɛde ɔhaw bi abrɛ no. Anigyesɛm a ɛwɔ adusayɛ nnuro mu ne sɛ, ɛyɛ kooko ne sisiyadeɛ aduro a wonom a ɛnka wo. Ɛnka wo. Enti wobɛtumi anom akɔ w'adwuma sɛdeɛ wopɛ. Aberɛ biara meka sɛ nnɛ nnipa nni yɛn ho time. Enti sɛ wobɛnom aduro no na afei na abɛtena ase sɛ da mu no nyinaa no wode woyɛ wo ho yie a, na ɛyɛ akɔ akɔfa asɛm de aba. Enti mesrɛ wo, kooko abɛtena wo so akyɛ. Ɛyɛ yi wo kɔkɔbo aba abɔnten. Ama wo yam bɔ mu saa kurururu saa. Ama wo gya w'anan ne mogya ɛnwunu wo sɛ wo ɔbaa sɛ wo ɔbarima. Wonya adu sɛ herbal mixture yi na wonya adu sɛ herbal capsules yi na woka nsuo no bɔ capsule no na wonom a, Nyame adom ne n'ahummɔborɔ nti wobɛhu sɛ mogya no repram wo no nyinaa ɛbɛkɔ. Na mogya repram wo a, ɛyɛ kooko a ɛwɔ wo yam ɛna apae. Wɔhyew aka no ama no apae ɛna mogya no repram wo saa. Nti ɛho mogyasu fi no na ɛyi ba no. Wonom adu sɛ ɛba mehyɛ ne capsule so a, saa mogyasu fi no a wode w'ani hu no a agye ayɔnhyehyeɛ no, womfa bi nhunu no bio, wonhunu bi bio. Aduro a mereka ho asɛm yi, yɛde nnua ahodoɔ a ɛtu kuro wɔ nipadua mu, wɔ obi a wɔnim serɛ so dua biara te sɛ kɔkorɔdɔsɔ, te sɛ ɔyaa, te sɛ asia, te sɛ danan, te sɛ serɛ so dua denden a yɛfrɛ no mahogany, ne nyinaa yɛ aduro a Wonom a, ɛma wo ho yɛ den, na afei nso koraa no, ɛkum ekuro ne infection biara a ɛwɔ nipadua mu. Enti sɛ wote nka sɛ wo deɛ no ekuro wɔ mu a, wo deɛ asɛmpa atia. Kɔpɛ Adusa Herbal Mixture ne ne capsules tɔ na nom. Wɔ man mu herbal shop biara, sɛ wowɔ Owu Asa, Abibiduro Fie, Tarkwa, afei Adzim, obi wɔ hɔ, obi wɔ Nkoranza, Owu Ase shop biara a woni wobɛnya bi. Wokɔ Nkran a, wɔ Kanshi Drug Lane, Adusa Herbal yɛ product no wobɛnya bi atɔ wɔ hɔ. Woba Kumasi a, PFA, Freddie Mens, Oson's Chemist, Coastal Pharmacy, Fredeni Herbal, baabi yɛtɔn aduro biara, Habmee nom ne baabi yɛtɔn aduro biara, Pidan, Kimisi, baabi yɛtɔn aduro biara. Kuro a wowɔ so no, sɛ obi abue herbal shop anaa drug store wɔ hɔ a, ka kyerɛ no sɛ wɔma wo Adusa Herbal Mixture ne Adusa Herbal Capsules. Anaa no, na meka no wɔ television bi so sɛ, Sɛdeɛ Nyame aboa yɛyɛ adusa yi a wohwɛ yi, adusa koraa yɛn yɛnyare nwie anuanom. Esiane sɛ nipa wote hɔ ankasa a, ɛwɔ sɛ woma organic product wura wo system mu. Ɛma ma adeɛ bi a ɛyɛ non chemical product nwura wo system no mu na ɛmboost wo system no ma wo system no ho nyɛ den. Me dɔfo mepakyɛw, Adusa Herbal Mixture ɛne Adusa Herbal Capsules wononom a, ɛma wo system no yɛ very strong esiane sɛ Ɛyɛ organic, ɛyɛ natural. Wode nsuo no na de aka capsule no ho. Asɛmpa etia. Yɛreka yi, obi wɔ hɔ a ne kooko anaasɛ ne kuro no wɔ ne tirim. Ɛho, nti ɛwɔ tirim saa no, ɛgya wɔ nka. Nti yɛkasa gu nipa so a, pampa a ɛdi akyire no, yɛ a na ase fam. Yɛkasa gu nipa so a, pampa a ɛdi akyire no, yɛ a na ase fam. Wobɛhu sɛ woyɛ wo ho hwee a ɛnyɛ yie. Bɔ mmɔden ara sɛ Adusa Herbal Mixture ne ne capsules no, wobɛnonom bi a, wononom bi a, wobɛhu sɛ saa pampa no a ɛwɔ wo tirim no nyinaa no, ɛbɛkɔ ama ho atɔ no. Yɛka no sɛ yei ne ho sɛ yɛde dunsinkorɔ ne toantin nom nyinaa gu mu. Enti barima sɛ kooko ba wo so na woantiriti a, ɛde mmerɛyɛ na ɛbrɛ woɔ. Wɔ baa bi se mmarima na wɔmmerɛyɛ, ɔbaa wo nso wo mmerɛyɛ ne sɛn? Wo mmerɛyɛ ne kuro. Ɔbaa a kuro wɔ wo ho no, barima ne wo hyia mu a, wonnya anigyeɛ. Ɔhaw na wunya, ɔyaw na wofa mu. Adusɛ a ɛba Mesha ne Kapsa so yɛ wo ni. Awurade na n'ahummɔborɔ so na ɛde abɛkyɛ yɛn, ɛna yɛn nso so yɛde rebu no ntonsan ama Ghanafoɔ nyinaa ateɛ. Wɔ baa bi a ɔbɛnonum bibia no, wɔde siesie ne ho. Ɛma ne honam kuro nyinaa wu. Wɔyi ɔbaa si ma nsuo gugu wɔ ne ade no nyinaa bɛkɔ, na wayɛ fɛfɛɛfɛ kama. Saa na adusa no wɔyɛ n'adeɛ. Nyame adom, yɛn ankasa no, yɛwɔ product mako mako boro bɛyɛ sɛ dunson ne akyire. Yɛ a yɛde afa laboratories ahodoɔ mu ama FDA agye ato mu. Yɛwɔ adusa ne typhoid wɔ hɔ, yɛwɔ adusa malaria, yɛwɔ adusa ST, yɛwɔ adusa deɛ yɛde tu cholesterol, yɛwɔ deɛ yɛde tu diabetes, Yɛn yɛwɔ deɛ nyinaa yɛde tu yɛretie stroke. Sompa. Nnuro bebrebee na Awurade adom a yɛwɔ. Yɛ yɛwɔ clinic a, woba a, yɛde mfidie hwɛ wo. Yɛhwɛ wo wie no, na nnuro a Awurade de akyɛ yɛn no, yɛgyina so de ama wo. Yɛyɛ akronkronfoɔ, na woba a, yɛmmu nnipa, na mmom yɛhwɛ wo ma wo ho tɔ wo. Seesei ara mefiri radio bi so na ɛreba na mabɛtena ha. Mipiei ara na me ba no a ɔhwɛ m'akyi no, wɔfrɛɛ me, mehuu nkwadaa no baako, nurses no se, Mama, obi de akorɛ aba ha. Na mese, Mepakyɛw, menni akorɛ aduro. Sɛ woba na sɛ wofrɛ me na sɛ wo yareɛ no menni ano aduro a, meyɛ nipa a menda de, mɛka nokorɛ akyerɛ wo sɛ adeɛ no deɛ menni, memfa mma wo. Na wode ma na ankɔ a, wɔahyira na wɔdi adanse bɔne de tia wo. Mesrɛ wo, ɛyɛ saa a, ɛnhyɛ Kristo animuonyam. Enti deɛ ɛbɛka ara ne sɛ, kɔpɛ adusa mixture ne capsules no bi tɔ na nom kɔ w'adwuma a, wonnya ɔhaw, wonnya nsunsuansoɔ biara. Yɛn namba no da screen no anim no, wobɛtumi afrɛ. Ɛsiane sɛ ebi tie radio nti, yɛbɛsan abɔ namba no na wonte biribi ase a, woafrɛ yɛn. Na metumi throw challenge de ama mmarima, woyɛ barima na wo ara wogye wo ho di sɛ me deɛ, mehunu sɛ mayɛ mmerɛ. Mihu sɛ me ankasa mayɛ mmerɛ, mentumi ngyina me nan so yie, nneɛma ankɔ yie a, Awurade nam yɛ so kasa kyerɛ wo sɛ, Maame Adusa ne Papa Adusa bɛtumi agye wo. Wo ara wogye wo ho di sɛ nneɛma nkɔ yie, mehia extra strength a mɛtumi ne me yere de aware ahyɛ Kristo animuonyam, mɛtumi ne me yere de ahyia ahyɛ Kristo animuonyam a, yɛde number no to dwa frɛ wo bɛmma no deɛ ɛnsɔre koraa, ɛnsɔre. Anaasɛ wo deɛ wode to ano a na adwo, anaasɛ pagya ne ti a na agye ne ho, wo deɛ frɛ yɛn na Awurade mfa yɛn so na yɛmfa aduro nka wo. Yɛde ka wo wie a na yɛnhwɛ ɛno akyiri no deɛ Awurade bɛfa so na wayɛ de ama wo. Yɛnim nea yɛreka. Yɛnim nea yɛreka. Nnuro deɛ Nyame adom yɛwɔ bi, yɛwɔ bi paa. Aka sɛ wo wobɛtu anamɔn. Kumasi yɛwɔ Soame Magazine Makuro, Soame Magazine Makuro. Goil filling station dɛ yɛwɔ Mercury no, Goil dan no, wura mu sɛ dɛ ɔkɔpɛ petrol no, Magazine Mercury, wɔ Finso Road, ɛnyɛ Abuakwa Mercury, Magazine Mercury, Suame. Wo wura Goil dan no mu a, hɔ ara na yɛwɔ. Nkran nso, yɛwɔ La Paz. Sompa Yɛbɛn Las FM. Palmas Restaurant, abɛka La Paz, yɛbɛn Las Palmas Restaurant. Chicken Man a ɛwɔ n'anim no, yɛwɔ n'akyi. Sunyani, yɛwɔ New Town, yɛne Susu Gold na ɛdi animhwɛ. Me dɔfo telephone numbers no ni. Prostrate haw, gonorrhea ne syphilis reteetew wo duru nso ebi ka mu ntɛmntɛm, etwitwa sisi mma yie, gye number yi, 0500 110 115, 0500 110 115 ɛna 055 700 98 24 055 700 98 24 Ɛno ara na ɛda na ɛ TV no so no. Wobɛtumi afa na woafrɛ yɛn. Deɛ ɔde ayaresa ba no yɛ Awurade. Wɔfa wo gyidie ne aduru aba no so nti fa so na ayaresa mmra. Nyame nka obiara ho. Amen. Yɛda ase Maame Adusa sɛ wo nso wobɛboa yɛn. Adusa no no, bɔ mmɔden a woka Yɛn no nyinaa sei a ama yɛretie ho ayɛ Sompa. ha na nso akɔgye bi. Na ama manka m'asɛm ne yadeɛ. Obi bɛnya wo a, wo ara wokɔ ba mpo na yei na w'adwerega nso twere ban ho. Ɛno nti, ka ho ɛ. Na ɔno deɛ, ahaban akasa a, Pentecost Nyame ama no nwosra, ɔde yɛ adwuma. Tatalasta, ɔse mawie. Mepaakyɛw, hɛɛ, tena ase. Na ne to no asam anaasɛ ɛde adeɛ a? Na nka ɔyɛ obi a ɔwɔ toɔ. Ne picture no bi wɔ yi. PK momfa bi nto so ma yɛnhwɛ. Because wohwɛ n'akyi a, ka no ɔyɛ abaayewa nka ɛmi sɛ wɔ form. Ɛna kɔtidie. Saa. Sister wonyini sɛ bi a woka ho bi ateetee sɛdeɛ ɔka sɛ mugu n'anim ase. So ɔse mugu n'anim ase. Bi, deɛ ɛha wo biara, mepaakyɛw ɛnnɛ, deɛ ɛha wo biara no, mepɛ sɛ woka kyerɛ yɛn. Ne yɛn nso yɛne wo maame mo kasa, na yɛhu kwan pa a yɛfa so kasa gu akasa mu no, ɛdeɛ na ɛha wo? Baakyɛw, ɛyɛ a na sɛ bia wɔn hu sɛ wo ne obi gyina hɔnom a, na wɔn bɔ dede gu w'anim ase wɔ kurom, kurom hɔ deɛ obiara nim me. Ama boy no asɛm no ɛbaeɛ no, wofa baabi a na ae, akwadaa wei ne yɛkɔdi Na saa boy no, no. Ɔfɔɔsoo wo anaa wo na wotee aseɛ ne no kɔdae? Mante aseɛ ama no. Ɛyɛɛ dɛn? Ɛɛm, na me me ne no ɔtwam a me mefrɛ no bla, ɔno nso frɛ me sister. Nti ɔduru hɔ koraa ɔma me sika. Ɛna n'ano anwummerɛ. Ɛna n'ano anwummerɛ ɔbaeɛ, ɛɛm, na yɛabɔ ampesi hɔ nti ɔbaeɛ na ɔbisaa me sister no sɛ ne deɛ wɛ, ɛna ɔse wamma ntɛm ansa na mese bra mekɔ ara mannya bi anni nti ɛne yɛnkɔ na kɔtɔ aduane ma me. Wo woka kyerɛɛ no sɛ wo ne no nkɔ? Mpakyɛw, me meka sɛ anka ɔno na ɛntɔ me ba, ɔka kyerɛɛ me sɛ Sɛ me maame sene deɛ ɔnsan mmɛfa ano atɔ. Nti me ne nyinaa ɛkɔ no, yɛduruu na baa bi nso wɔ ɛhɔ na ɔne ne namfoɔ na ɛnam. Ɛna ɔmo kɔ wuraa mu na ɔmo kɔ nonom nsa nti ɔbaa na ɔka Ne kyerɛɛ me nyinaa na sɛ agyina hɔ retwɛn no. Meba kyan. Yo. Ɔbaeɛ na ɔse sika no asa nti menkɔ fie na mese daabi. Ne fie deɛ menkɔ. Na adeɛ asa. Meba Yɛn kyan nyinaa sɛ yɛretie ɛna meka Sompa. kyerɛɛ no sɛ fie deɛ menkɔ na ɔse oo sɛ wei deɛ Sompa yɛnkɔ na nkɔyɛ hwee FM. anaa adwenbɔne aba nti na mese oo hwee nni me tirim. By kɔ ara na menkɔ na ɔse daabi. Yɛnkɔ na medii n'akyi na me ne no kɔɔe. Me ne no kɔɔe na owura hɔ na megyina abɔnten na obisaa me sɛ Adam dwae na meteɛ biribi a? Na ɔse daabi bra mebɛtena ase. Ana metenaa ase nti me ne no te hɔ na yɛdi nkɔmmɔ na ɔse ɔnyi sika mɛso na ɔde meba meba ana ɔse obi so ɔmmɛgye ne machine nti ɔba mentwɛn no sɛ ebia yɛwɔ nom station sɛ ɛna ɔba kɔ deɛ ɔno nso kɔ ɛpono no ɛɛm ɛyɛ mienu sɛ wato anim hɔ deɛ nim ɛde key no agu ne bɔtɔ mu. Agya wo dan mu hɔ. Agya me ɔdan mu hɔ de key no kɔ nti sɛ me nso mete hɔ me nso mafa mu ada. Na ɔbaeɛ, time kɔ, ɛna meka kyerɛɛ no sɛ nti deɛ woayɛ nti, ɔbaeɛ na ɔsan bɛ fɔɔsoo me ɛne me daeɛ. Nti wo ne no wo daa dan no mu adeɛ kyee? Mepakyɛw. Wokɔ na wonkura phone? Mepakyɛw daabi. Eti efiri hɔ no na deɛn na asi wɔ wo maame ntam a wosi ɛno nti egu w'anim ase? Ɔmo efiri hɔ no ɔmo akeka no wɔ kurom hɔ ara nti obi a ɔbɛhu me biara ebi koraa to me din. Boy no edin a wɔde frɛ no saa na wɔde frɛ me di kurom nyinaa obi a ɔbɛhu Boy no wɔn frɛ no sɛn? Wɔn frɛ no Yɛn Awaaga. nyinaa Nti yɛretie sɛ kurom deɛ Sompa. frɛ wo Awaaga. Ah wɔn hu me obi a ɔnim me bi ɔhu me biara na wɔn de saa din no na ɛyɛ dɛn ɛfrɛ bi wɔn sɛ mehu sɛ wɔn ba sei a na wɔn bɛfrɛ me na ma san asan m'akyi Ao. menfa baabi a wɔn yɛ a wɔn bɛfrɛ me no. Nti ɛno nti na ama wo wo nso ɛneɛ animguaseɛ no dɔɔso. Me wɔn kae no me me deɛ na ɛɛ wɔn sɛ wɔn akasa nti me ɛha me nti na wɔn baabi wɔn ka koraa na me gyina na mesere. Wo kaa na me me gyina hɔ saa na me sere. Enti ɛdeɛn na wopɛ sɛ wo maame mo yɛ ma wo na wo nso w'ani bɛgye a wobɛtena fie? Because yɛrepɛ mo mmoa. Yɛpɛ mmoa a yɛde bɛboa mo a mobɛtena ase. Adwuma a moreyɛ no, owuo adwuma na moafa no. Nti yɛpɛ sɛ yɛboa mo na yɛgye mo nkwa si mu. Ahyɛwo no, mpanimfoɔ no koraa redwane. Nti yɛmma mo nkɔwu wɔ mu. Yɛreboa mo. Ɛdeɛn na wopɛ sɛ wɔyɛ a mo, mobɛ, wo bo bɛdwo so? Mempɛ sɛ sɛ bi a meyɛ adeɛ a wɔbɛbɔ me dede agyina baabi a wɔbɛgyina biara wɔbɛka ho asɛm ama obi because obiara ba nyɛ obiara deɛ nyɛ nanso me wogyina abɔnten a woka m'asɛm wɔ abɔnten a na ɛyɛ me ya paa ɛnneɛ me ma mengyina w'anim na ka ɛnneɛ woka na mehwɛ w'anim saa na masere but sɛ wobɛnante a Na wobɛka abɛbɔ me m'asɛm dede no deɛ ɛno deɛ ɛyɛ a na mempɛ. W'ani nnye ho. Yo. Pendi, bra w'anim ɛ, n'ahemmaa, ahwene wura. Hweneɛ bɔ dɔm. Ɛdeɛn na wopɛ sɛ wo maame mu yi wɔyɛ ma wo a w'ani bɛka a wobɛtena fie? Hmm? Anaa wodeɛ biribi nhia wo? Wodeɛ wonni problem biara. Kyerɛ sɛ wodeɛ kɔ naa ɛna abɛkɔ mate. IBJ, ɛyi Abrampa, monyɛ case yɛbɛ yɛbɛma akɔ dɛm. Mr. Champon montena ase. Mommɛtena ha. Na me feel sɛ ɔmo bɛka asɛm papa bi ama yɛapa kyɛw but titiriw ketewa no wabɔ n'adwene pɔ paa sɛ ɔmo bɛdi bɔne nti monyɛ case ne yɛnkye ɔmo na ɔmo nkɔyɛ ɔmo nkɔkyerɛ mmarima no hmm. Meyɛ sɛ champo pa kyɛw tɔntɔn. Sɔfo maame meda ase. Sɔfo maame wohu sɛ ewiase a ɛyɛ a yɛwɔ yi Tem biara no, yɛ a na nneɛma bi kɔ so a ɛdi nnipa bi nya. Nti sɛ wɔba no sɛ, sɛ woanhwɛ wo ho so yie a, na ɛde wo awura mu. Maame yi rekasa no, ɔdii kan kaa ne ba no suban. Ɛnna akwadaa no a ɔyɛ ne din dɛdɛɛdɛ bi no a me deɛ mennim aseɛ no, ɔno nso no, ɔdii kan kaa ne suban. Wotumi hu sɛ saa nkwadaa no nyinaa no, wɔwɔ biribi a ɛyɛ a ɛsom bo wɔ wɔn abrabɔ mu. Sɛ akwadaa abaayewa te sei na otumi yɛ fie adeyɔ ma ne ka ne nipadua ma yɛtumi kamfo no a, na kyerɛ sɛ nka daakye no, nka ɔbɛyɛ nipa titiriw. Ɛna wɔbaeɛ no nso no, sɛdeɛ efie na wɔn mmienu nyinaa teɛ. Obi mfirii abɔnten mmaa mu mmɛfaa wɔn nkɔguu bra bɔne. Na akɔ akɔyɛ sɛ ɛsɛ wɔn nhyɛ da nnim nyansa biara, ɛna wɔn nhyɛ da nso nyɛ sɛ yɛbɔ ahyɛwo no biara, na mmom no wɔn nkeka, tɔ aduane ma me, anaa bi a sei, yɛnkɔ ha, yɛnkɔ ha nom ne adeade no, ɛno no, pɛ sɛ sɛ yɛnkɔ ha no, na wɔn de wɔn ho akɔ akɔto asɛm mu. Nka yɛwɔ mmaa bi a wɔn asoro anka wei no na anka wɔn afɔm na anka wɔn di wɔn akyi. Wɔn deɛ deɛ nyɛ nyɛ saa na adeɛ no teɛ. Ɛno nti nea meka ne sɛ ɛɛ sɛbi akwadaa no wɔkasa no sɛ wɔayɛ child study a akwadaa no kasa no wɔse sɛ ɔyɛ bɔne a nka ne maame ɔnto ne bo ase. Wohu sɛ adolescent age no ɛkɔ ba ne saa no a yɛ a na nkwadaa no fɛdie bi reba wɔn ani so. Bɔne no deɛ, ɛnyɛ aba. Wopepa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnyɛ yie. Enti wode wo ba no tena ase wɔ dan mu. Maame, tie asɛm a meka kyerɛ wo yi. Wode wo ba no tena ase wɔ dan mu na woato wo bo ase ne no akasa. Mfa yaw nkasa nkyerɛ abaayewa. Woyɛ no saa no a, na kyerɛ sɛ worepam no more. Menka sɛ deɛ nkwadaa no ayɛ no, ɛyɛ o. Nyɛ saa na meka no. Deɛ meka ne sɛ, adeɛ no ɛnyɛ asi awie. Nti ɛsɛ sɛ woyɛ wo ho ɔbaatan. na wommere nneɛma bi, na wode akwadaa no atena ase. Nea edi kan no, nea ohia biara yɛ a ɔso de ma no, fine. Akorɔkorɔ, kasadɛ, so ɔho. Na wotɔn no saa no, daakye bi oo, akwadaa yi bɛnyini, na sɛbe obi reba abɛware no, na sɛ efie wei mu, nkwadaa yi, wɔn anum sei mpo na ebi a sei. Nso na ebia na ɛyɛ mfomsoɔ bi na ɛbaeɛ na ɛkɔfaa saa adeɛ no baeɛ. Enti wobɔ hɔ dondon bɔ hɔ dondon no, na obi nso so refa, ɛrebɛ affect wɔn daakye. Na nea ɛyɛ me dɛ ne sɛ wose wode wɔn kɔ akɔto adwuma mu na sɛ baako koraa de wɔfrɛ sɛ ɔda ɔda adwuma mu. Na akwadaa wei sei no a yɛ a menni a mehu ne din mpo Pendi no wahu sɛ baabi a ɔwɔ no wanya nteteɛ. Ɛna ne maame nso wuiɛ nso ne maame koraa no nso so kyerɛ sɛ wapo no sɛ akwadaa no nyɛ na sɛbi nka wa ɔba na nka wobɛpo no. Nti mesrɛ wo sɛ sɛ wopɛ sɛ wosɔ akwadaa wei sei na kɔ ne papa hɔnom a akwadaa yi wobɛkura no hwirihwiri. Enti no, nea aba ne sɛ, sɛbesɛbe, wo na seesei wo ho mfa wo. Enti nka nsɔre no a wɔn nso wɔkɔ no, siesie tete asɔre, ɛyɛ papa. So ahu? Na nka wobɛhwɛ ama wɔn akɔ. Wobɛma w'ani akɔ wɔn ho. Tem biara no, ɛnsɛ sɛ woyi w'ani firi wɔn so. Hwan hwan wɔ hene? Hwan hwan wɔ hene? Ɛdeɛn na woyɛ? Ebia sei. So ahu? Enti wode afotuo ne kasadɛ, akorɔkorɔ nom ne adeade, na wotwe wɔn bata wo ho. Enti wɔba wo ho no a, wɔnsuro. So ɛsɛ sɛ moabɔ mu dede biara? Yɛn nyinaa yɛboo wɔn mu dede biara. Ɛna Sɔfo Maame kae no, sɛsi yɛpɛ solution. Ɛkwan bɛn so na yɛbɛfa ayɛ saa nkwadaa wei sɛ wɔbɛyɛ nkwadaa pa? Ɛno nso na ɛsɛ sɛ yɛfa. Na mmom na ɛbɛfiri fie na apue abɔnten. Mesrɛ wo, edin a wɔde frɛ wɔn no, mmoa. Edin no, edin a wɔde frɛ wɔn no, mmoa. Ɛfiri sɛ ebia wɔn deɛ wɔrekɔ a yɛfrɛ wɔn, wɔte, wote dan mu, wote fie, wo deɛ wonte. Enti mesrɛ mo, nkwadaa hwɛ, mo hwɛ nea moayɛ no ɛyɛ mfomsoɔ but ɛnsɛ sɛ mo repeat ebiem wate yɛ mmɔ mo aba so sɛ nea moyɛ no moayɛ adeɛ ɛnɛ sakawa aba sɔfo ma no nna nea mi so no wɔse ɛmɛma edi mo kɔ yi ne yɛkɔ tɔn mo anaa yɛkɔ kum de kɔ yɛ sakawa na mo yɛ ndwan ti me sɛ wakɔ baako mmienu the third one no awurade wɔmfa nkyɛn ti mo nhwɛ yie wate. Nana Brampa. My lady. My lady. Ɛ me saa nkora wei sei ɛwɔ sɛ nnɛ wɔn tumi da mu. My lady sɛ wɔn bɛ da mu no ɛne wɔn nsɛm a wɔn ka sɛ ɛɛ wɔn mpɛ sɛ wɔka sɛ wɔn ho a kafiri wɔn wɔ dan mu sɛ deɛ woyɛ hwan wo maame awo ɔno tɔ aduane ma wodi tɔ ataale ne mpaboa na wadi nsɛmfo wakɔda bɛrima nkyɛn ama no akɔdi wo na wo maame korɔkorɔ sɛn bɛsom wo maame wo maame nkorɔkorɔ wo a na sɛ wo maame wɔnim nyansa anaasɛ sɛ adeɛ a woayɛ no wo maame nsa nkorɔkorɔ sɛ woakɔ ama bɛrima no wakɔda na wo maame baatan n'akoma ɛteɛ no ɔnsan frɛ wo mfa nkɔhyɛ ɛdan mu a maame adɛn na woyɛɛ saa na ɔkorɔkorɔ wɔn hɛ medo nyame sɛ my lady adeɛ nkora wei ayɛ yi nkora wei ayɛ wo so ɔmo da mu nnɛ ɔmo da mu na saa adeɛ kye a next time ɔmo yɛ nkwasi asɛm yi a ɔmo bɛsua nyansa my lady wɔanya afutuo bi a ɛna ɔsi etu saa nkora wei Ɛyɛ nkora bɔne nsɛm ana wɔn ayɛ wɔn ayɛ sɛ wɔmmɛyɛ na wɔabu saa akora yi wɔ kyɛ sɛ wɔnim ade pɔtee ɛyɛ na sɛbe edeɛ ne yɛde kɔhyɛ bayifoɔ ne nneɛma baabi bi ma ne deɛ n'adwene akora yɛ n'adwene wɔntumi nkasa adeɛ a wɔyɛ wɔnim ho hwee ɛdeɛ na kyɛ sɛ wɔnim ho hwee sɛ nka ɔnim ho hwee ɛne yɛ biribi na ɛyɛ na nka ɔfɛre kɔfɛre kama lady wokasa nkase deɛ kura nim Kase deɛ nim. Ak ɛyɛ akora bɔne sɛ me yɛte ase siɛ yi ɛyɛ a na wei sei kasa. Yɛyi camera no firi no so na meka kyerɛ wo sɛ hɛ wo maame ɛna seesei wo ne no te nti biribi ani apa kyɛ wo. So wohu sɛ wo koraa na woyɛ sign no bi. Enti wobisa no a, ɔnni hwee ka no, na ɛyɛ anidaho na ɔde yɛ saa nneɛma no. So wahu? Yɛnyɛ biom. So wahu? Enti sɛ mobɛgyina hɔ bɛkyerɛ mu sɛ, ana sei, ɛɛ, mɛyɛ adeɛ ne yɛka, na me, me, ɛno nti na ama me, me sereserew sɛ meyɛ dɛn? Ɛ, maame, sɛ moanyɛ mo adwene sɛ abrabɔ funu ne nsɛmfo na modi no, mobɛtwe mo ho afiri ho a, mobɛwuwu. Me na meka kyerɛ mo, mobɛwuwu. Wonim wɔn a wɔabɔ adwaman a wɔanya yadeɛ awuwuo. Wonim wɔn a wɔabɔ adwaman a wɔanya yadeɛ awuwuo. Sɛ moannya saa nsɛmfo no ne nsɛmhunu ne adwaman sɛ yɛ honhom bi na abɛtena mu a, ɛnnɛ yi a ɛwɔ sɛ ɛtutu firi mo mu na mosesa firi saa subanfo no ho. Saa nsɛmfo sɛɛ ne sɛn? Nkoda nketewa. Na wo koraa deɛ wowɔ asɛm yɛ mmɔbɔ sene obia. Na nka eh, si 15 o sɛ 14 years ne nyɛ na wo mmom ɛkɔntro no sɛ ɔnyae saa nkwase asɛm no. Sɛ ɔno mmom na asɔ wo dua mu na ɔde wo nam. Baabi a ɔno na tena pɛn. Deɛ ama yɛadi borɔ gu so nyinaa no no, sɛ akora wɔ wɔnyɛ koraa na wo wo na watena kurom hɔ. Wo na aka sɛ ɔmeɛ nkɔ so ɔna meɛ kɔɛ a ɔnim kurom hɔ. Wo na ade no kɔɛ. Enti wo na wasɛe. Ɛna wo wo training no. Maame sisa suban. Sisa suban te sɛ a sɛdeɛ sɔfo maame di ka kan no, mmerɛ tiawa bi woanhwɛ a deɛ bɛto no ɛnyɛ asɛm papa. Wo nam mmarima so. Hɛ, mebisaa mo wɔ anim hɔ sɛ mmarima yɛ nkɔkye wɔ mu. Ɔn sɛ mo mu bi obiara ntumi anyi ano. My lady, wɔn antumi anyi ano. Meka sɛ mmarima no, panin no ani hɔ bi. Meka sɛ yɛ nkɔkye wɔ mu, motumi yi ano. Na sɛ yɛ mo mpenafoɔ, ɛnyɛ mpena mpo, mpenafoɔ na 18, 16, 15 years na mugu mmarima so mene kɔteɛ. Hey! na mobɛnya 25 ne adeɛ deɛ ɛma no di ɛbɛyere o ɛbɛgye ta na me wura mu no ɔma nhwɛ yɛ akɔyɛ ma ayi news bi a berɛ bi metee adum mesa kyampɔ sɛ ɔyɛ awa ɛ asɛwofoɔ hema awu yi na wɔma yɛ bɛrima ɔma sene ne bɛrima adaka bɛrima no o ɛne ɛde ayɛ adaka adan yɛ asɛwofoɔ hema na awuo ɛne ɛde kɔsie no ɛtu paa da ɛbɔ samamo hwɛ wei Saa bi na mopɛ sɛ yɛnyɛ mo? Monyɛ mo adwene sɛ mobɛsua nyansa na mompɛ adwuma bi nsua. A nkwadaa kama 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 sei na nka bɛyɛ fɛ sɛ wawie adwuma na wɔ shop na woyɛ adwuma. Maame yi ɔnyɛ mmɔbɔ na sɛdeɛ my lady kaeɛ no ɛda maame yi ɔbɛka ne nsa agu ne bo no ɛda na mbɛhu no sɛ moahwere adeɛ. Satan ne nneɛma bebree aka akyi ama mo. Wo koraa na w'asɛm yɛ mmɔbɔ wo deɛ ɔsɛ nka su ho kura firi deɛ woyɛ biara ho. Papa ade no baa wiase papa yi mfaa ho biam. Papa yi se wo wo nti ɔno sɛbi aburu ɔse nofoɔ ɛne sɛbi mma agyapadeɛ ɛdɛ ɛsene ba ɔde no aba asase yi so nti yɛfa fo frɛ no wɔ ho kora ɔse daabi ɔma ama wo maame susu a wakɔ ware no so se ɔma ama fie hɔ ohia hɔ na wo maame nua sɛbi na mmaa dodoɔ sɛyi ɛna tumi gye wɔn mu nua ma so wɔn hwɛ wɔn mu. Wei koraa maa lady bi sɛ bisa mu koraa ɛnyɛ maame baako na ɔmo firi o ɛyɛ papa ɛyɛ papa nti nka nyɛ adeɛ wɔ sɛ nka maame kura ɔha ne ho pii saa. Mo ne wɔn yɛ seɛ ma. So ahu nti nka nsɛ sɛ nka ɔno koraa ɔha ne ho pii wɔ ho ɛyɛ ɔdɔ so wakyerɛ dɔ paa wakyerɛ dɔ na ɔne ɛde kyeɛ hɛ sisɛ osuban no wate. Pendergrass sɛ hwan hwan no saa aborɔfo wei wanhwɛ ana afei akɔkora makoti Pendergrass na wode saa di ah na wɔn mɛka biribi nkyerɛ atiefoɔ ɛne ahwɛfoɔ te sɛ wɔn bɛda mu na mmarima no so deɛ mo pɛ o mo mpɛ o mo bɛdi akyire ame akɔkye mmarima no yɛmfa ho sɛ wɔn hwɛ tv ɛne wɔn bɛtu kuro mu agya ama kuro no ada hɔ Ɛsɛ wontumi mfa nkɔdaa nketewa wei nkɔhyɛ dɛm na na ɛnɛ nan wɔma ne nika ne t-shirt esi wɔn so na edie ɛna mo di nkɔdaa yi ɛdeɛ nkoa my lady ɛwɔ sɛ ɛkɔkye wɔn mu ɛwɔ sɛ ɛkɔkɔkye wɔn mu. Mututu mu kyɛn. Pendigrass. Kyɛ sɛ ɔmo nsuro koraa sɛ wode ɔmo nam. Ei! Hɛ! Seesei bi mo asɛm atwa toɔ. Yɛyɛ case. M'asɛm a ɛtwa toɔ na me me ma mo ntra ase na IBJ mo nyɛ case. Metie o, maame. Bii, me ni taa metie o. Mpakyɛw wei deɛ yɛsrɛ wo o boa yɛn na yɛmpa yɛn maame kyɛw sɛ efi no kɔ yɛnyɛ biom wɔmfa nkyɛ yɛn ebi nsi bio. Ɛdeɛn na yɛde bɛgye adi? Kɔ sɛdeɛ mo wɔfa aka sɛ mo se mo kɔɔ ya mobɛsan akɔ yi, ɛdeɛn na yɛde bɛgye adi? Mpakyɛw wɔ deɛ yɛnkɔ bio. Pɛndi, metie o. Mpakyɛw me se menkɔ bio, yɛnkɔ bio. Bibie ni wɔkyerɛ sɛ adeɛ a moayɛ no wɔn anu wɔn ho o. Abigye monyɛ case meba. Abusuafo ofsist ɛna yɛ kamfo ma adehyeɛ nyinaa wɔ hormonal imbalance, menstrual problems, doctor ahwɛ wo yadeɛ waka kyerɛ wo sɛ wanya ovarian cyst aduro wei doctor sɛ wo mogya so ate wokɔ kɛtɛ so a wo nna w'anumu ato wasɔre wo dua so numu ato wasɔre wo dua so wayare awie na wo ho tɔ woɔ sɛ yɛ mogya duro a ɛyɛ grow fine yɛne ayɛ kookoo ɛne yɛde ayɛ Digital Herbal Centre foɔ no pa wo hyia yɛ car no baabi a sɛ mogya weɛ ha wo deɛ a ɛyɛ grow fine 0244 596 532 Leicester Ghana yɛ na yɛde amoaseɛ papa ɛde aba 24 hour protection hygienic na wo gyina mu saa ɛyɛ yaa sanitary pad yɛde panty liners ahyɛ mu ɛde ama wo W'abaayewa ne ɔbaa bi a obu ne nsa hia bi 0501 390 337 Adu twem W'ayɛ tete aduro, ayamtim, sisi yadeɛ ɛna afei brayɔ mu haw Ɛyɛ adu twem waa bitters Adu twem waa malamix Tu malaria, jaundice ne typhoid Adu twem waa tonic hyehyɛ nipadua no amanka po bɛma barima agyina ne nan so pirim 0544 134 461 Piwak ɛna yɛde 3P garlic mixture aba no. Ɛyɛ kɔkɔɔ toa, ɛhwe hɔ ɛpae, ne ti no yɛ kɔkɔɔ. Woayɛ kɛseɛ aboro so, yɛ a na wafura ayɛ kutuu, nsa ne wo nan taa yɛ otititi a, aduro yi na ɛbɛdi wo kagyinamu. Ɛyɛ abusua nkyɛn nom. 0248928824 Exodus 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 Yɛwɔ Exodus Moringa capsules ɛne Exodus Dandelion capsules. Sɛ wowɔ diabetes ne pressure aduro yi yɛ ntaafoɔ. Wotɔ no mmienu a, toa biara bɛyi mmienu wɔ mu. Wonom no na wo yadeɛ ase tu. 0544 44 70 33 Bibini Toma Plus Bibini Toma Plus Ayamkuro Ayamkuro Ulcer aduro tatahwe Wo bo ano, sɛ ɛyɛ gastric ulcer, duodenal ulcer, ɛne ulcer biara a woanya no, ɛyɛ Bibini Toma Plus na wobɛnom. 0541 337 810 Medi mafo sɛ w'ani ama wo a, Doctor Time da so twa bra to yadeɛ so. Yɛwɔ Abuakwa Agogo Kumase, Nkrapokuase Mayera, 0500 727 215. Ɛkyɛnfoɔ baa sɛ yadeɛ bɛdwane wo sisi, wo kasɛɛ mu yadeɛ, spinal cord, sasaborɔ, kotodwe ahono, wo nsa ne wo nan taa sensene, ekuro bi atu wo a, yɛmfa nkɔdan baa. Kyɛnfoɔ baa sɛ haban kasa a wɔtena bɛbuo mu, 0244 988 004. Rubat lubricant, ɛyɛ engine oil. Engine bɛnya ahoɔden atwa kwansenten bɔkɔɔ, ɛyɛ Rubat. 0592 350 916 Dawood Dawood, yɛwɔ dwo so krapa. Doctor sɛ diabetes, pressure, prostrate, w'apɔ ne w'apɔ so, wonom 360 na ade ɔnte no twetwe wo ho na wo ho atɔ wo safe fam 0241 244 012 Tabitha Clinic, yɛhwɛ infections, honam tutu, dwonsɔ ntɛmntɛm, wowɔ awɔ mu haw, yɛ a na bɛrima mu hyehye wo, yɛde aborɔfoduro ne abibiduro na ɛka bom yɛ adwuma, yɛyɛ home services, yɛyɛ da diet therapy, na yɛama wo laboratory services nso. Yɛwɔ Ahondwo Dambai, Cindy Junction. Frɛ wɔ 0260 196 219. Enti no, mepaakyɛw, Abrampa, case number two ne wei. Na wei ne deɛ monyɛ case ntɛmntɛm. Birthday no ayɛ ready a momfa nto so. Case number two ne wɔ he? Birthday, mepaakyɛw. Ama yɛboa a, ɛredi n'awoda anaa nyɛ ɔno a. Wei ne ama ɛboa no anaa? Yɛfiri criminal Kevin Soame ɛna wɔ no ɛrehye ne ba yi. Yɛsrɛ Onyame nhyira ne kwa tenten de ma no. Yɛnkɔ anim. Wei yɛ Nana Afia Agyeman papa bi, Moro Market Police Station, DJ Rocky ɛna ɛrehye no. Rocky, yɛkyia wɔ awiei. Abusuafoɔ, ɛwɛn, case no wɛn, moantwerɛ amma. Wɔn nso wɔn ni hwee ka. Ɛɛ bii deɛ ɔso ɔpakyɛ ɔbaa wei deɛ ɔno nso sɛ ɔni hwee ka. Eti case naa na ɛbɛyɛ na yafa wɔn na aboa ebetwa tiatiatiatia. Because sɛdeɛ wɔn keka no yɛanyɛ saa wɔn bɛsa deɛ wɔn aka wura. Eti wɔn papa no a wei papa no a na ɔma mo pressure no mo hu no no mo afrɛ no. Complaint sheet no. Mo mo frɛ papa no sɛ akora no aba. Ɔmfrɛ biem. Sese sɛ sista ɛsɛ mo ma ne mo ma papa no hu sɛ akora no aba o. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛnya afa ahodi because ne yɛse nipa no a ɔse wɔnyɛ ne ne ɔmpɛ ɔnhia no no afei deɛ ɔfrɛ sɛ mohwehwɛ ne ba ma no. Nti ɛsɛ mo ma ne hunu sɛ akora no aba na deɛ ɛbɛkɔ biara nso ɛkɔ. Hey, monsɔre mmɛsen na monkɔtwɛn yɛn wɔ berɛ a momfa wɔn nkɔ dan no mu nkɔtwɛn yɛn. Yɛn nyinaa yɛretie som pa. Maame mpakyɛw tena akonnwa no mu ma me wae. PK hwɛ no ma me. Oh. PK. Catch up. Yabɔ yaba sompa sompa. Ofiri ayɛ a waba. Kɔɔt! Ɔda yi court. Ɔwɔ me mepa kyɛw ɛte sɛn? Mpakyɛw agya adom. Wo baeɛ wɔ bible, Quran, abibifoɔ kosua, shinap, kasaprɛko, ɛne bodua deɛn na apɛ? Mpakyɛw mepɛ bible. Na akɔ he asɔre maame? Mpakyɛw seisei deɛ me mekɔ ɛyi. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Sompa FM. Me na mekɔ New Apostolic seisei ma bia me bɛ no nti magyae. Nti seisei asɔre bi wɔ m'anim hɔ a na meyɛ a na makɔ bi. Wakɔ bi yoo pagya yi pagya bible no bɔ wo din ɛyɛ me. Ɛyɛ me. Wo din. Ɛyɛ me yɛfrɛ me Nana na me din me brɔfo din Naomi Adair na Nana no ano nie. Ka se mekura me bible. Mekura me bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Mentwa torɔ. Mentwa ntorɔ da. Nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Onyame boa me. Onyame boa me. Ɔda. Ɔwɔ me asɛm bɛn na wode abɛdan wo bɛn? Mepaakyɛw, ɛyɛ me ba, yɛfrɛ no Adwoa Sɛɛwaa. Waa wo ba. Me ara me yafunu mu ba. Mewɔ mmamu mu mmamu nsia na baako panin no wuiɛ. Ao, kafra. Ɛna aka mmarima nnan. Baa baako. Ɔbaa baako. Mmɔ. Na ɔbaa no, mfitiaseɛ no, me ara na metɔɔ me fie, me din na ɛda so, me biribiara, ɛyɛ a me ara me, me, ɛ, kakra nkakra, metɔɔ fie na manya mfie 35. Na nkakra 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 nkakra. Na ɛsei wowɔ sɛn? Mewɔ 67. Okay. Na nkakra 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 na mede siiɛ. Nti mede siiɛ no, manwie koraa, mebɔɔ so Pakyɛ wieeɛ. fie no na ɛda so yi? Ɛno a? Mepakyɛ wo sɛ? Ɛdan no na ɛda TV no so. Ah, ɛdan no baa so. Kasa, wo deɛ kasa. Ɛni. Aha. Nti mebɔɔ so wieeɛ yɛeɛ no, ɛna baabi a na meteɛ yɛ bi aba a ɛwɔ kuro from ne yɛtuu me. Nti yɛtuu me no, na me ne nkwadaa yi nyinaa yɛkɔtenaa fie hɔ. Efie no wɔ he? Atimatim. Atimatim, okay. Ne yɛkɔ tena fie hɔ. Nti yɛkɔ tena fie hɔ ani n'ahe afei na me ba baa yi ɛnam krakrakrakra nti Nyame anim me so me me gye sɛ mante mpaebɔ. Na ɔnam krakra sɛ deɛn? Kyerɛ sɛ ɔmma fie. Ɔno akɔyɛ baa baako no. Ɔno akɔyɛ baa ɔmma fie. Menhu no afei na kyerɛ sɛ mpaebɔ mu ara na menam ara ne meyi ntoma yi a na makɔtɔn na mede nam mpaebɔ ase sɛ me ba baa baako pɛ na makɔtena me fie na akwadaa yi mma fie. Sɛ na wanyam, me nso mennim. Na ɔwɔ mfie sɛn? Na ɔwɔ mfie 15 years. Saa berɛ no? Saa berɛ no. Enti yɛɛyɛ no, ɛnneɛ mete mpaebɔ no mekɔ, mete mpaebɔ mekɔ, mannya sɔfo biara anka ankyerɛ me sɛ me ba no nyem. Sɔfo bi a ɔbɛka, ebi a wobaa wo fie nti na ebi a wo ba no yɛrebɔ ne dam. Na sɔfo baako pɛ, ɛnneɛ meduru hɔ a na ɔse maame na ɔbɔ duku green no, Sɔre, me koraa matwa m'ani rekɔhwɛ akyiri. Ɔse, Waa! Ɛna ɔse, Mo nyinaa monsɔre na momfa mo nsa ngu maame yi so. Ɛna agya, wɔn de nsa gu maame so. Ɛna ɔse, Wɔyɛ maame, mentɔ, menim sɛ sɛ wonni kaprɛ. Nti mentɔ ɔyɛ ne ma me. Nti memaa ɔyɛ mmienu de abɔ mpaeɛ ama wo. Na makyerɛ wo akwankorɔ, akwankyerɛ. Wokɔ fie a, fa yɛ firi wo kwan ano kɔ, wo ba no bɛba fie. Na agya, mede su ne awerɛhoɔ mede baeɛ. Mebaeɛ ara, saa time menni light. Bɛ mede ntaaboɔ na abobɔ me hall hɔ. Ɛna meda baako, mede m'adodɔ prapra. Nti ne wɔn nso ayɛ baako. Nti hɔ na me ne nkwadaa nyinaa kɔhyeɛeɛ. Na already no, na eh, mekɔtena ɔpapa nkyɛn. Ɔno nko ara ne ɔpapa. Enti mekɔtenaa ɔpapa fie. Enti nam akwadaa bɔnesɛm a ɔyɛ nti, ɔpapa no pɛ sɛ ɔkum akwadaa no. Abaa baako, mebɛtena ma yɛaku no. Daabi. Na me ne no nyinaa baa atimatim. Enti ɛyɛɛ saa na ɔnam krakrakra no, na agya. Paatwɔ, ɔno na ɛyɛ ka akyire anaa? Paatwɔ, ɔno na ɛtɔ so nan. Okay. Ɔno na ɛtɔ so, ah, ɔno na ɛtɔ so nan. Ɛna agya, meyɛɛyɛ. Menantee ara ne a, sɔfo baako na ɛka kyerɛɛ me sɛ me ba no nyem. Ɔkyerɛɛ me akwankyerɛ ampa ara. Meda sum ma meda sum bɛyɛ anɔpa ɛɛ anadwo bɛyɛ nine. Deɛ mehui ara ne sɛ akwadaa yi ɛ abɔ ɛrebɔ pon mu. Na mese hwan a? Na agya mesɔɔ me ka saa ta na mesɔ bobo yi bi deɛ ɛ tetewa deɛ bi. Na mesɔɔ me kanea. Mesɔe na mese ee maame brae. Nna mesoɛr na mese bɛda m'ekyir a, ɔse menna, mɛda famu. Nna mese oh dae, nna gya meyɛ bɔkɔɔ. Ntsi meda hɔ ara dɛ mɛtse ara nye sɛ dasuo mu de mɛtse ara nye sɛ mm, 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 meka me ho a obegyae, mannka me ho. Ntsi bɔɔ bɛyɛ four nna mesoɛr na mede su na mese maame, sɛ ɔnye me aka nokorɛ kyerɛ me atse, na ɔde me kɔyi mu a, na afei so na ɔbɛtwerɛ, aka naawɔtwe mmienu ama no abɛtwerɛ. Na ɔse, monyim aka nokorɛ kyerɛ mo atse? Ɛna ɔse, o aa menyim. Na mese, o meɛnkɔ hospital na menkɔ yi ma wo. Na mefrɛ m'adamfo nurse bi, na mese, Tina, maame sɛ wɔ adeɛ a wakɔfa aba ni o. Na mese, maame sɛ wɔ adeɛ a wakɔfa aba ni o. Ɛna ɔse, nti wobɛyi agu anaa? Ɛna mese, daabi, na ɛm sɛ adeɛ no ɔbɛ sɛ ɔsɛe no. Nti mede no reba, sɛ nsɛe deɛ a, Monhwɛ ma me. Na agya te na kɔɛ no kɔɛ a na madamfo no pa me kɔ kɔ na mmusa me ba asɛm na agya obusaa no a ɛna ɔde no kɔ maa dɔkta nti ɔde no maa dɔkta na kyerɛ sɛ wahyɛ aduro ba ɛda nkyɛn ɛnsɛee. Nɛɛse ɔbɛda adan mu no wahyɛ aduro. Wahyɛ aduro sɛ wɔma fie nyinaa sɛɛ no ɔbɛ sɛ ɔbɛhu mehu sɛ ɔnyem nti yɛyɛ no madamfo no se makɔhu dɔkta dɔkta so ɔnyem nti wo deɛ Yɛbɛma no aduru a ntasuo no bɛgya na ɔde akɔtwerɛ. Ɛna dɔkta no, m'adamfo no maa no aduro. Ɛna ɔmaa me kɔtɔɔ ankaatwadeɛ ne woɔ sɛ memfa ma no, ntasuo no bɛgya na kɛsɛ watumi akɔtwerɛ. Ɛna mede maa no. Wieɛ na na ɔse kɔ. Nti wokɔ no di nnawɔtwe mmienu na ɛnsɛe deɛ a, bra na yɛnsɛe no. Ampa ara, yɛmaa no aduro. Deɛ ɛbɛhu ara ne sɛ, sɛ ne wɔwɔ abosome num, deɛ ɛbɛhu ara sɛ yafunu yi reba. Me na mede akora yi kɔ hospital, yɛbɔ no, ɔte sɛ anomaa, yɛbɔ anesthesia no masɔre, yɛbɔ wei a masɔre, adeɛ a ɔsɔreɛ ne sɛ ɛkɔfiri ne yafunu. Kakra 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 na akora yi me ne no nyinaa te hɔ ɛna ɔwoeɛ. Ɛna agya ɔfaa ne ho faa ne ba. Wɔnyaa bosome nsia na akwadaa yi asi ne ba yi tiri ase sɛ ɔnkaa sɛ ɔbɛwo ɛna me ma me no awoɔ. Wɔgyaa akwadaa no hɔ maa me. Mede akwadaa yi bɔɔ nufoɔ maa no. Mede ak merekɔ baabi a New Apostolic deɛ, wobu sɛ obiara biara nim sɛ meka akyire ne akwadaa no. Kakra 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 na mede kakra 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 ɛna mede akwadaa yi akwadaa yi ɛyɛɛyɛ ɛnyini kama. Ne nyinaa ne kɛ sɛ ɔnenam gra gra gra. Na ɛsɛ wɔwoe. Wɔwoe. Na ɔkyerɛɛ bɛrima korɔ. Bɛrima ae bɛrima nso no wɔ 17. Okay. 17 years. Eti me ho ntema ɛna me yi ntoma no makɔtɔn na agya me de. Na ada bɛrima ne maame a mesom koraa. Bɛrima ne maame bɛsom bɛrima ne maame ni bi. Eti me ara na kakra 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 ɛna agya me hwɛɛ ne mu. Enti akora no ɔte akora no maa me saa no ɛneɛ ɛne ɔnam gra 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 saa ne kɛse n'ani ne fie na agya mesɔ akora yi mu ara. Ɔwɔ ɔbaa anaa bɛrima? Bɛrima. Mesɔ akora yi mu ara akora yi koraa n'ani bɛɛ fie koraa akora yi koraa na ɔmpɛ n'anim koraa hwɛ. Me ara na akwadaa yi, mekɔpɛɛ sukuu kwan maa akwadaa no, ɛkɔyɛɛ biribiara, akwadaa yi kɔ sukuu a, akwadaa yi ani nka sukuu mu. Me ara na mahwɛ akwadaa yi ara abɛpem sɛ, o, sɛ ebi akwadaa no hia biribi na meka kyerɛ barima no sɛ, ebi a ɔbɛhia biribi a, na wakɔbɔ barima no amanneɛ, mfa ma no, ɔne ɔno na agye sika no adi. Ɛsɛ wo nana no wanya sɛn? Wanya 24 years. Ɛnna ɔkɔka ɔmaame ho a, wɔne ɔmaame na ɛredi m'ani wɔ fie hɔ. Wo ba baa yi. Me ba baa yi, ne ba bɛrima. Me ba baa mu wei a ɔhwɛ ani. Me ba barima yi a ɔhwɛ ani yi. Piesie, ɛdeɛ, deɛ maa no mede baa ha koraa ne sɛ, maame yi adi m'ani ara di m'atam yi wɔ abɔntene, ɛtumi gu m'anim ase, merekye no kɔ police station. Wo ba baa yi. Me ba baa yi. Ei. Ɛdi m'atam, mede no akɔ Mampɔnten police station, mede no akɔ court, so ɔntu mfiri me fie. Ɔso ɔntu. Kɔɔto yii asɛm no toro kaa. Wɔfrɛɛ me, Maame, wo ba ni? Mese, Aane. Ɛɛ, wo so wo maame ni? Ɔse, Aane. Ɔse, Maame, se yɛ kuro mu a, nka wowu a, ka wo ba yi, ɔbaa ho a, nka ɔbɛwu bi. Nti wo deɛ gyaa ma no nka. Me mma ɛsu soɔ. Ɔwɔ how many years? Ɔkɔ 40 years. Ɛne ɛsɛ sɛ ɔfiri fie hɔ. 40 years deɛ waso n'abrabɔ. Yes, mekɔ falee, ɛɛ, me, mekɔ court ɛkɔ falee. 5 million ne Na akyi. wawale. Piesie ɔnwalee. Wawo bi aka akwaraa no ho. Ɔnwo bi nkaa ho. Akwaraa yi adi m'ani ara tumi gyina abɔnten di m'atɛm onua mmarima nom kakakakaka ɔntie. Ah! Ama seesei a piesie dan a ɛɛ me na meto ɛɛ onua barima panin ɛna etwaa blog maa me ɛna mede too foundation aduro na meyɛɛ store baako. Ɛna mese maame ɛne ɛbɛtoa so ɛ na yɛsei no masa. Na wobɛtɔ asoɔ na wofiri ɔyɛ. Ɔyɛ deɛ adwuma. Ah, wo sɛ ɔyɛ deɛ adwuma. Ah, wo ba no. Ah, ɔde kosua ɛma nkurɔfoɔ. Okay. Asa ɛɛ anim ɔyɛ store ɛwɔ hɔ store. Etu ɔno na ɔbɛto aso. Wɔn na ɛbɛto aso. Ah, ɛne sɛ nea maame ɛne ɔno nso wɔ kyɛfa. Wɔte ɔno ato aso deɛ. Ɔwɔ kyɛfa wɔ hɔ. Ɛdan ɛdan baako. Wodi adanseɛ sɛ wato aso deɛ. Ah, ɔno na ɛbɛ ɔbɛto adan no so. Ɛdan baako. Ɛna ɔbɛfuro so. Eh, wayɛ no pie ne asa. Ɛna ɔbɛfuro so. Ne deɛ no no. Ah, ɛna ɔbɛfuro so. Ɛna msi o, wode ama ahan. First, eh, yɛgye obi sika na yɛ start ɛto aso wieɛ. Ɛna wode ma ahan. Wode ma ahan, woamma me hwee. Deɛ ɛtɔ so, wode ama ahan, 50 million, womaa me 2 million. Ah. Magye. Ada ɔno ɔno aduane na nnuro ama obi. Me ba kyɛw deɛ nyɛ ɔna no aduane ma me ɔna hwɛ me. Na eh, deɛ deɛ maa ne baa saa ne sɛ time a me ba me ba a ɔdi n'akyi ɛkɔ aburokyi na sɛ papa nana mpɛ biribiara sɛ fie sie na akora ntie m'asɛm ɛna ɔmaa me hyehyɛ boys quarters wɔ ha maa no. Akyire na ɔbrɛɛ me sika sɛ memfa mpɛ asase na metɔɔ asase wɔ Abrade maa no. Enti mu ara na menyaa yadeɛ. Menyaa yadeɛ na mese maame wo na ayɛ baa nti seesei no yɛmpɛ kɔntrata na ɔnsi dan no. Piesie na ɔfaa plan no baako ɛkɔ ne kɔntrata no kasae mennim ho hwee. Mennim ho hwee deɛ mehuiɛ ara ne sɛ me ba no ɔwɔ aburokyire no frɛɛ me sɛ ma Nana moaduru he a? Mede sika aba aa, na mede sika aba naawɔtwe. Maame se mensan mfa sika mmra. Na mese ee, papa, mennim ho hwee koraa sɛ wahɛ aseɛ o. Ɛno Ɛna me ba yi ka kyerɛ me sɛ papa ɛna ɔse maa ne megyae na Nyame anku wo a Wayɛ wasi ama ama me. Na me sɛ ɛne gyae ɛ. Ɛno afiti hɔ no. Na wo tan. Ɛna me tan ababaawa yi. Ɛno ho akyire wɔtɔ asase miɛnsa efi ɛ foundation yi ɔyɛ si fade ataase miɛnsa abrade mienu ɛ adibi nso baako. Nti akyire yi a yɛ stɔpoo no no sɛ na ɔne bɔ ɛ kɔntrata ni ne fie no ɔnso fie ne ma kɔntrata ni so nam so ma ɔnso ne dan no ɔsi wasi dan baako pɛ ɔsii no aborosan. Ɔne kɔntrata nti kɔntrata no wia no saa na ɔnso de bi tɔ asase nti manstɔpo me ba deɛ nka me ba no ntumi nyɛ agyapadeɛ no. Seesei watumi asi. Oh Onyankopɔn adaworoma masi ama no ama seesei koraa wabɛtu akɔ mu. Seesei wo ba baa ɛdeɛn na wohwɛ wɔ ne hɔ? Seesei deɛ mehwɛ ne sɛ wɔn deɛ dan no a wɔse ɛɛ wɔbɛtoa so no Mede no kɔɔ kɔɔto sɛ nka ɔntu m'apartment hɔ nkɔ hɔ. Wagye pie ne asa so wɔ m'apartment hɔ o. Ei! Wagye pie ne asa, ne ba nso, ne mma nso baako. Ne ba yi? Ne ba yi a anadwo meda hɔ na ɔbɛbɔ me pono mu. Maama, saa time nso ɔne ɔmaame de fridge akɔsi ɛdanhafoɔ mmienu deɛ mu. Ɛna mese maame woyɛ sɛ nyɛ gye freezer twe prepaid so na ɔmo agye ama wɔn mo nti yi firi hɔ wɔse wɔnyɛ mfiri hɔ nnɛ mfiri hɔ Ɔmo ɛha adan no. Ɔmo ɛ ɔmo ɛha adan no wɔn no na ɛde di freezer akɔsi wɔn ɛha adan mita mu. Ɛna wɔtwe firi mu. Ɛna wɔtwe. Ɛde yɛ adwuma. Ɛna mese mempene ɛma no nyɛ wɔse wo boa ɛhɔ ara na mede bɛsie nti mesɔre anɔpa a na makɔdum no na wɔn nso abɛsɔ. Mesɔre anɔpa na makɔdu mu. Enti yɛeɛ no, ɛna memaa Latishin bɛyii plɔg no firii mu sɛ menhwɛ ma ɔno nso mma ɔnyɛ wɔn ayi. Sɛ ɛno koraa na ɛno nso wɔ me me deɛ mu. Plɔg no nso wɔ me me deɛ mu. Me ne no, me a masi fie magye mita. Piesie, wɔyii me lɛɛ firii mu sɛ wayɛ illegal. Enti me makɔka me abɛyiyi liga no deɛ a, na wayi me lane na makɔtɔ Ɛdahafoɔ deɛ mu. Bosome so a, ne ama me kɛseɛ na mekɔ so kyerɛ DTO, electricity, ne ama me mita. Ama yɛsi ɔne ne ba ɛne dan no a meka asɛm na ɛyi so mita no. Yɛn nyinaa yɛ tie so mpa. Ama kyerɛ sɛ. Ɔno ne ba 24 koraa deɛ sɛ ɔno nso waboro so ɛsɛ sɛ ɔpie no ɔkɔ ne papa fie. Mba eh, me wura eh, hey, meda hɔ, deɛ ɛma seesei koraa masan asɔre koraa ne sɛ, me seesei me, me dan nyinaa mede lock. Adɛn? Tutum, mesuro, yɛbɛku me. Firi sɛ ɛnɛ me nsuo, mesɔ, mesɔ gya wɔ abɔntene. Ah. So, eh, kitchen wɔ me maame. Na adɛn na wo mma mmarima no ɛrehwɛ ma ɛrekɔ so? Wɔn aka, wɔn aka. Eti wɔnkum? Eh, wɔn, mese metu hɔ. Metu fie hɔ ama maka hɔ no sɛ metu hɔ nso deɛ a ne kyɛ sɛ wafa fie no mesi meda a menna yɛsɛ mede twa no atoto me pono mu yɛ awoɔ meda a menna wo bi ɛyɛ anaa wa hwɛ sɛ deɛ ɛtwa toɔ koraa no sɛ ne ba bɛrima no meda hɔ na ɔbɛbɔ maa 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 na mese kwaku no adɛn ɛno ma ama maanna Kyenkyen a wɔde fridge no akɔsi kitchen. Mewisu ne microwave hiti aduane. Akora akora akɔtɔ krado abɛto kitchen mu sɛ ɔma me nsu. Ah! Ama me mete baabi ɛna mese saa na ɛteɛ deɛ a ɛneɛ me so mewɔ aduro ne nneɛma si hɔ. Enti sɛ ɔma me nsu deɛ a ɛneɛ me so mekɔtɔ krado na mebɛto mu. Ne ba no abu krado no ani akɔyi microwave no afiri kitchen hɔ akɔsi ne dan mu. Ɛna. Na ɔno ne ba no, saa dan no ɔte mu no, ɔte mu sɛ ne maame dan anaa sɛ deɛ nti? Me a, na me ba, meka kyerɛ no. Ɛna ne wɔfafoɔ no nso hwɛ. Because asɛm no mente aseɛ. Sɛ mowɔ hɔ na moyɛ mmarima na mowɔ faase ɛredi mo maame ani na moayɛ din no, biribi wɔ mu. Biribi ebi a nokorɛ bi wɔ baabi because ɛnyɛ normal. Mese Wɔn aka aka ke sɛ baako bɛfaa me Buronya berɛ baako bɛfaa me kɔ panin no bɛfaa me kɔɔ ne fie. Ɔbɛfaa me kɔɔ ne fie. Seesei ɔne ne yere nyina ne yere ɛyɛ aka. Ɛyɛ a ne yere ba fie hɔ a Buronya nti wɔn amma fie hɔ. Buronya bi aduru a ɔnoa aduane na nkwadaa nyinaa bɛsa me nkyɛne adi. Buronya yi ɛnam sɛ ɔbɛfaa me kɔ nti ɔne wɔn yɛ aka. Ɔba fie hɔ a na ɔnkyea wɔn. Wo ba bɛn? Me ba bɛn yi? Wo a wobɛba me nkyɛn biara no. Sompa Womma FM. bio. Ɔwo me tena ha na ɛho me. Madam pakyɛw tena ase. Abusuafoɔ yɛne Absafoɔ bɛdi nkɔmmɔ sima du. Yɛsei 10 minutes to 3, 3 o'clock pɛpɛpɛ ne yɛde nkɔmmɔbɔ no nyinaa bɛwieɛ. Yɛbɛdi nkɔmmɔ sima du ɛde afa wɔn dwumadi a wɔn ba abɛdi no ho. Mm. Ɔba pa mpakyɛw ɛte sɛn? Mpakyɛw ne yɛfrɛ Audrey abɛka no. Yɛfrɛ me Martha Labi. Aha, book yi deɛ din a ɛwɔ so yɛ Audrey abɛka na ɛwɔ so. Ɛna na me okay. Ɔyɔ sɛ biribi ayɛ bɔkɔɔ. Awurade adom. Yo, mepakyɛw. Ɛɛ Absa ɛsɛ mo de dwumadie sonko bi ɛɛba na ne ho nkɔmɔ na yɛpɛ sɛ yɛba abɛdi saa SME loan 10% no. Ɛno ho nkɔmmɔ. Saa ɛ saa dwumadie no ɛyɛ de adeɛ ɔda hɔ. Yo. Ɛyɛ nhyehyɛeɛ soronko bi a Absa Bank yɛde aba ama adwadifoɔ. Na adwadifoɔ a wɔda yɛn akoma so a ama yɛde saa dwumadie yi aba no ne sɛ ɛne bodua boduafoɔ ne adantamufoɔ a wɔdi dwa no. Wɔn ho nhyehyɛeɛ na yɛde saa loan yi aba yi. Na yɛn nyinaa nim sɛ adwadifoɔ deɛ, sɛ wɔbɛtrɛ wɔn nhyiamu na wɔn adwuma no akɔ so no, bebree gyina loan so. Ɛna sɛ wobɛgye loan nso wɔ bank bi na ɛho nsiho no wontumi ntua no, na ɛneɛ woankɔgye koraa na ɛyɛ. Nti wei yɛ nhyehyɛeɛ, special nhyehyɛeɛ a Absa Bank de aba a yɛde ma adwadifoɔ, bodwabodwa ne adantamufoɔ adwadifoɔ bosea a nsiho a ɛda ho yɛ ten percent a collateral anaa nea yɛfrɛ no akagyinamu biara nna so. Ok, mepaakyɛw wei no ɛyɛ mmaa nko ara na mode ma wɔn anaa? Ɛnyɛ mmaa nko ara, yɛma Mmaa a adwumafo adwumadie no yɛ wɔn dea, yɛma wɔn. Wɔn a sɛ adwuma no nyɛ ɔbaa no nko ara dea na ɔne barima bi dea koraa a, ne kyɛfa a ɛwɔ mu no wɔ soro. Ɛno nso so wowɔ ho akwanya. Mmabunu, wɔn a wɔn mfie nkɔduruu 35 years, wɔn nso so wɔ ho akwanya sɛ wɔbɛgye saa loan yi bi. Ɛna afei yɛfa no agri business. wɔn a wɔdua farmers, wɔn a wɔdua nneɛma, wɔn a wɔyɛn mmoa, ɛfiri mmerɛ a yɛde aduane no ahyɛ fam ara kɔsi mmerɛ a ɛbɛba abɛsi table so ama yɛadi. Wɔn a wɔyɛ saa nnuane ne mmoa yi ho nnwuma nyinaa, wɔn nso qualify sɛ wɔbɛgye saa loan yi bi. Yo, Ɛdeɛn na ɛdeɛn na ɛmaa modi moyɛɛ mo adwene sɛ mobɛhwan saa ɛɛ saa ɔha mu nkyɛmu du yi? Sɛnea na madi kan a mereka no, bɛyɛ mfeɛ mmienu ni, saa mmerɛ na inflation wɔ soro paa. Nti wokɔ bank rekɔgye bosea a, na interest rate no nenam bɛyɛ 40 percent. Ɛnna ɛhwɛɛ na ɛhuu sɛ, sɛ odwadini bɛgye saa sika wei a, ɔbɛyɛ dɛn na wanya sika na ɔde abɛtua? Enti na ɛwɔ sɛ yɛtumi ne dwumakuo bi a yɛfrɛ wɔn Mastercard Foundation yɛ nhyehyɛeɛ na yɛtumi de saa sika yi to hɔ na yɛtumi de boa adwadifoɔ. Ɛfiri sɛ yɛhu sɛ Ghana man mu ha, yɛhwɛ yɛn sikasɛm ne yɛn adwadie a, wɔn a wɔdi mu akotene pa ara na wɔtumi fa nnipa nso bebree wɔ adwuma mu yɛ saa bodua-bodua ne adantamufoɔ a yɛfrɛ wɔn SME businesses yi, wɔn na wɔdi mu akotene paa. Nti na yɛhunu sɛ Absa Bank, sɛ yɛtumi boa saa adwadifoɔ yi a, na kyerɛ sɛ yɛreboa ama ɔman Ghana, yɛn nso yɛn sikasɛm akɔ so na mmabunu nso so anya adwuma ayɛ. Sɛ obi pɛ sɛ ɔnya saa dwumadie yi mu mfasoɔ no, buroni bɛka sɛ criteria. Ɛdeɛn na me, ɛdeɛn na ɛbɛma me kwan sɛ me nso mɛtumi anya saa mfasoɔ yi bi wɔ Absa saa 10% SME ɛyi ɛyi ɛ interest yi a moayi a mode ɛyɛ adwuma yi. Nea ɛbɛma woanya ho kwan ne sɛ, ɛwɔ sɛ w'adwuma no woaregister na ɛwɔ aban mu Ɛnde kyerɛ na kyerɛ sɛ sɛ na ɛnyɛ woyɛ. bodwabodwa na bodwabodwafoɔ yi dodoɔ sɛn na wɔn aregister wɔn Bebree adwuma? aregister. Saa. Ɛna sɛ wɔn nregister yɛ nso koraa wɔn aka wɔn ho abɔ mu de wɔn ti akɔhyɛ ɔbaako baako ase a Oh, okay. ɛgyina hɔ ma wɔn nyinaa. Na sɛ wɔn ayɛ group. Na kyerɛ sɛ wɔn Na ayɛ baako group da no wɔn no ano. na wɔn da ano na wɔn abɛgye sika no Na na wɔn wɔn akyɛ. kyekyɛ ma Okay. wɔn. Nti ɛno saa no ɛba no saa a yɛ yɛwɔ kwan a ɛne wɔn bɛhyehyɛ a wɔmma mfasoɔ ɛyi ɛɛ interest no a ɛda ho no nkɔ soro a wɔn ntumi ntua. Nti ɛwɔ sɛ wa register w'adwuma no. Na wo register yɛ a wode yɛ adwuma no ɛwɔ sɛ ɛnya mfie mmiɛnsa. Na wa register a woreyɛ adwuma nso deɛ, ɛnyɛ dɛn a na wo ne bank bi yɛ adwuma. Ɛw, ɛbɛtumi aba sɛ wo ne Absa anaasɛ wo ne, ɛnyɛ wo ne Absa Bank, ɛno deɛ ɛmfa ho. Deɛ ɛhia ara sɛ na wa register a wanya mfie mmiɛnsa. Ɛna afei nso so sɛ w'ani gye ho a, na ɛwɔ sɛ woba Absa Bank na yɛbue account ma wo na wo ne yɛ yɛ adwuma bosome mmiɛnsa. Bosome mmiɛnsa no duru a, yɛbɛma wo de wo statement ɛfiri other bank hɔ afe aba na yɛde aka ho ahwɛ sɛnea w'ahoɔden si teɛ na yɛagyina so de ama wo loan. Ɛfiri sɛ bosea no yɛma kɔsi 1,000,000 cedis. a collateral anaasɛ akagyinamu biara nna ho a interest no nso yɛ 10% pɛ. Na ɛdeɛn ɛdeɛn because eh, yɛn nyinaa yɛnim Ghana loans obi ba abɛgye ɔntua ne ade na mo deɛ collateral biara akagyinamu biara nni hɔ no ɛdeɛn na ama mo anya saa gyidie no sɛ mo mo anaa mo de sika no mo de rekyɛ yɛn ɛdɔɔso Yɛmfa nti mo nkyɛ de bi mo rekyekyɛ. Dabi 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 yɛmfa nkyɛ mo yɛhyɛ aseɛ mfie mmienu ni Nnwuma ko a yɛatumi aboa wɔn a yɛngyee akagyinamu biara ntaa akyire no, they are over Because 1,590. collateral system na ɛma loans gyeɛ yɛ ɔhaw. Yiw. Obi wɔ hɔ a ɔnnya obi a ɔba abɛgyina mu ama no. Yiw. Enti sɛ wei deɛ collateral free deɛ a, na kyerɛ sɛ Yiw. abusua nkyɛ mfa. Eh. Mmaa nyinaa mmɛ nka yɛn ho mmɛgye bi. Daabi. Ɛnyɛ saa? Daabi, ɛnte saa. Sɛ woba na yɛhwɛ sɛnea w'ahoɔden teɛ nti na yɛhwɛ w'afe statement ne wo 3 month statement with us na yɛhunu sɛnea w'adwuma no ani so teɛ. Afei nso so sɛ yɛde rema wo no, eh, yɛama wo, yɛhu sɛ w'adwuma no ani so yɛ 50,000 a, yɛnkɔfa eh, 1 million mfa ma wo. Nti w'adwuma no W'adwuma no ne ahoɔden so ahoɔden na yɛbɛhwɛ. ɛne yɛde bɛma wo. Na Okay. so far wɔn a yɛde ama wɔn nyinaa, wɔadi ho nokorɛ. Okay. Ɛfiri sɛ yɛma wɔn loan no a, yɛma wɔn nkyerɛkyerɛ nso so ka ho. Yo. Enti wongye loan no mfa nkɔyɛ nea woanka sɛ wode rekɔ akɔyɛ. Mepaakyɛw o, wei no eh, dwumadie wei no ɛde nsunsuansoɔ bi aba? Ɛde nsunsuanso papa Papa paa aba, aba. okay. Ɛfiri mmerɛ a yɛfii aseɛ, yɛde sika about over 1.3 billion na ama adwadifoɔ. Yeah. Ɛna ɛmu adwadifoɔ ne adeɛ no eh, farmers ne adeɛ ɛyɛ over 6,000. Yeah. Na wɔn a yɛama wɔn akagyinamu anaa collateral biara nka ho no, it's about over 1,590 a sika a yɛde ama wɔn yɛ over 600 million. Enti yɛhwɛ saa nnwumakuo a yɛama wɔn saa loans yi nyinaa no a, wɔatrɛ wɔn nnwuma no mu, wɔn nso afa nnipa a wɔne wɔn reyɛ adwuma. Enti yɛhunu sɛ ɛde nsunsuanso papa pa ara aba. Sɛ wɔn gye sika yi wie a, mo wɔ support bi a mo de ma wɔn anaa mo gyaa wɔn saa, mo de wɔn ani mo ani di wɔn akyi sɛ sika no a wɔn bɛ gye no adwuma a wɔn de yɛ no ɛkɔ sɛn, mo yɛ saa nhyehyɛɛ no ma wɔn? Yiw, yɛyɛ saa nhyehyɛeɛ no ma wɔn. Sɛ wobɛgye saa loan no a, yɛ organise nea yɛfrɛ no SME clinics. Nti ɛhɔ no yɛyɛ workshops, yɛyɛ seminars ne adeɛ wɔ hɔ a, yɛbɛkyerɛ wo sɛnea ɛwɔ sɛ wototo wo sikasɛm fa. Yɛbɛkyerɛ wo ɔkwan a ɛwɔ sɛ wo ne w'adwumayɛfoɔ nante, ɛkwan a ɛwɔ sɛ wo ne wo suppliers ne wo partners nyinaa di dwa sɛnea ɛbɛyɛ a sika no a woabɛgye no, wobɛtumi de ayɛ nea wose wode rekɔ akɔyɛ. Nti Yɛwɔ yɛn ani di okay. akyire paa. Yɛwɔ success stories sɛ bi a wɔn a wɔanya bie no, wɔn adansedie mu sɛ bi a atumi aboa wɔn mu. Bebree na eh, na meka sɛ yɛwɔ Kumase, mentumi mmobɔ din. Nokorɛ. Efisɛ wobɛhunu nipa korɔ a meka n'asɛm no. Na mmom yɛwɔ nkorɔfo bebree, wɔn a wɔtɔn agrochemicals a nea yɛde gu nnuane so, nnubaeɛ so ma no ba, wɔn a wɔyɛ poultry, wɔn a wɔkɔfa nnuane no nso ba bɛ process te sɛ restaurants ne adeɛ, wɔanya ho mfasoɔ bebree. Ɛna wofa mmaa nnwuma nso so a, obi wɔ hɔ a ɔtɔn cement, obi wɔ hɔ a ɔtɔn spare parts, obi wɔ hɔ a ɔdi dwa. Nkurɔfo bebree anya ɛho mfasoɔ. Afotuo a wode rema sɛ obi pɛ sɛ ɔ apply a, afotuo bɛn na wode bɛma saa afoɔ no? Afotuo a mede bɛma ne sɛ Absa Bank yɛse wo story ɛho hia yɛn, w'amaneɛ ɛho hia yɛn. Yɛabue yɛn ntaban mu sɛ yɛde reboa adwadifoɔ a nsiho a ɛda saa loan yi ho yɛ only 10%, 10% wokyekyɛ mu a bosome koraa ɛndu 1%. Yɛse bra na yɛmmoa wo na tumi trɛ w'adwadie no mu. Afei nso so yɛrebue centre foforɔ koraa kɛseɛ ama adwadifoɔ wɔ yɛn branch no a ɛwɔ Adum no. Woba hɔ a w'ani bɛgye, wobɛhu sɛ nea yɛyɛ wɔ hɔ nyinaa fa adwadifoɔ ho. Yɛahyɛ da koraa yɛ meeting room special one a woyɛ dwadini a wo ne yɛn yɛ adwuma. Wo partner bi aba, wopɛ sɛ wo ne no yɛ meeting bi, wonnya baabi ne no nkɔ, bra na bɛka kyerɛ yɛn. Yɛbɛma wo baabi atena kamakama ama woayɛ saa wo meeting no nyinaa. Yɛwɔ free WiFi wɔ hɔ. Ɛnyɛ afei na me network nyɛ adwuma, me unit asa. Woduru hɔ a na wo connect for free na wode ayɛ adwuma. Enti yɛayɛ krado sɛ yɛbɛboa adwadifoɔ ama wɔadi wɔn dwuma. Enti yɛreto nsa afrɛ wɔn. Kumasi ha yɛwɔ branches ahoroɔ Ka edu. mebɛbusa wo, ɛde atwa toɔ, wo time no aso. Aha. Na mebɛbusa wo sɛ, baabi a, branch baabiara wobɛtumi abɔ awura mu akɔbusa saa nhyehyɛeɛ yi ho asɛm anaa? Yiw, branch biara wobɛtumi abɔ awura. Yɛwɔ bi wɔ Tafo, Suame, Kurofurom, Adum, Bantama, Ahodwo, Tanoso, Tech, Asafo, Adum, Kejetia. Ɛnyɛ Kumase nso, ɔman Ɛnyɛ mu Kumase nso. baabiara Absa hɔ deɛ, Saa. wobɔ wura mu sɛ wokɔbisa Saa. saa SMA 10% loan yi ho nhyehyɛeɛ a, yɛbɛkyerɛkyerɛ mu kama. Yɛbɛkyerɛkyerɛ wo ne nyinaa mu. Yoo, w'asɛm a ɛtwa Meda toɔ na ase. menya kwan. M'asɛm a ɛtwa toɔ ne sɛ, yɛayɛ ready sɛ yɛreboa adwadifoɔ, nti mommra mmɛgye bosea yi a ɛho dwoɔ yi a interest ɛda ho yɛ 10% na collateral biara nna so no. Mommra na mommɛgye bi na momfa ntrɛ mo ahyeɛ mu. Wura yɛ branch biara a ɛbɛn wo na wo ne wɔn nni saa nkɔmmɔ yi na yɛbɛboa wo ama w'adwuma mu nso atrɛ. Meda ase. Yɛn nso yɛda ase Sister Natural Spices sɛ didi pɛkyɛɛ, yɛwɔ akokɔ, yɛwɔ apɔnkye, yɛwɔ nantwie deɛ ɛwɔ hɔ, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛgye bie. Yɛ papa Agyeman Badu Adu Mpampa so, ɛhɔ na yɛbutuo. 0243535025 Mepaakyɛw Saint Andrews na ɛfrɛ yi ɔse wɔɔgye form one kɔpem form three ɛan SHS ɛyɛ private school ɛgyina ne nan so 0244696911 Archbishop sɛ mpempena wadeɛ ɛda wo deɛ ɔde bɛto kɔn mu deɛ ɔde bɛhyɛ w'asom ne nyinaa wokura 10 cedis koraa wobɛnya biribi atɔ yɛwɔ Ashtown Rome adehyɛ market akyi 0598585219 Mepaakyɛw Faith Homeopathic Clinic, Prophetess Elizabeth Faith, nnuro nketewa, fa hyɛ wo tɛkrɛma ase na yadeɛ no yɛntu aseɛ nso so mfa mma wo. Mepaakyɛw bebree, yɛwɔ eh, Sootuom nso Nkran, Antiaku Junction, sɛ ɛyɛ infertility, ayamukuro, sisi yadeɛ, ɛwa, ntehyewa, 0244583859. Maame, nti seesei deɛn na ah, wopɛ sɛ yɛyɛ boa woɔ? Ah, me seesei no, eh, ne, ne ba, ne ba, meda hɔ na ne ba no abɛbɔ me pono nnɔnum ne fa, afa boy bi te fie hɔ, maa, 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 na mese no, maa, maa na ntɛm, nti mentumi nsɔre, ɔse o maa bɛtie asɛm, mesɔre a na wafrɛ boy no, sɛ meba, wɔn yɛ no na already na wɔn adu mita. Na wɔn adu mita no o. Afei wɔn mesɔre a mebɛgyina kwan ano tɔla tɔla bra. Na ɔne tɔla no awura me dan mu. Ah, wɔn awura me dan mu o, na ɔnum ne fo o. Wɔn awura me dan mu. Afei na wɔn awura hall hɔ miamiamiamia mɛyi so. Na wɔn awura me bedroom. Ɛkɔ yɛ dɛn? Menim. Abusuafoɔ mom yɛnkɔ computer so adwadie mmra. Menim. Na wei deɛ me deɛ asɛm wei deɛ IBG Menim. ɛdeɛ na mayɛ afa ho ne ba no mafrɛ no mom yɛnkɔ computer so adwadie pa mo kyɛw. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ɛka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔn yɛ nti, abasobɔ a wɔn agye no wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔn regye international awards ahodoɔ, wɔn regye local awards ahodoɔ, na ano nso na wɔn bue the only sciatica research and treatment centre in Africa, Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔn de abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no, na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔn agye din wɔ mu pa ara no, Ɛyɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabia wɔn wɔ hɔ frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Ei, me dɔ, na adɛn na wote hɔ a woayɛ stiff saa no? Ei, ɔno kwa no no, gyama wabrɛ, hmm. Akos, sɛnea me nsa ne me nan mu twetwe me no, emu ayɛ titiritii. Mintumi mpo nsɔre. Wo ho nnɛ nwanwa. Ɛno a mefiri dwom baeɛ na meka kyerɛɛ wo sɛ matɔ 3P garlic mixture aba, enti nom bi ansa na woakɔda. Mehuu yi ara ne sɛ wada. Sɛ woannom. 3P garlic mixture. Aane, 3P garlic mixture. Ɛma mogya a ɛdu mu. afusane no, ɛkyɛ yie. Natural garlic papa bi ɛne ɛde ayɛ. Aha! N'ano na m'adamfo Kofi mpo reka kyerɛ me sɛ Iwak Natural Health foɔ abibiduro bi a wɔde aba, yɛfrɛ no 3P Garlic Mixture, na amanfoɔ tu wɔn atuo gu so no, ɛnyɛ asɛm ketewa. 3P Garlic Mixture, Wo kotodwe ne w'apɔsowapɔso no asɔre a wo complaini no, sɛ wonom 3P a, ɛbɛdwane sɛ ahum. Aduro yi, ɛnyɛ mma apemfoɔ, mmaa a wɔma wɔn manofoɔ, anaasɛ nkwadaa a wɔnnya nyaa mfeɛ dumienu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. 3P Garlic Mixture yi, wobɛnya bi wɔ ɔman mu pharmaceutical shops ne herbal shops. Frɛ Piwak wɔ 024 89 288 24 anaa 020 100 0021. Abɔfoɔ, Abis Plaza na ɛwɔ yi, ɛyɛ adehyeɛ market. Yɛgu so ara frɛfrɛ mo. Gye Nyame no, yɛanya ne different type of Gye Nyame. Bɛtɔ bi, ɛboɔ no yɛ fofoofo. Yɛatete so. Yɛsan wɔ ankret kama bi wɔ Abis Plaza. Hwɛ me chair papa bi a ɛda me kɔn mu. Hwɛ. Bɛhwɛ bi. Hwɛ me bangle papa bi a ɛda me nsa. Hwɛ. Yɛatete nneɛma no so. Biribiara wɔ Abis shop. Biribiara wɔ Abis shop. Bɛtɔ bi kɔtɔn. Bɛtɔ bi kɔkyɛ. Ɛyɛ fofo la fo yate so bla adehyeɛ market Abis plaza bye bye. Sɛ ware ma wadeɛ papa bi a na mo yi ho akyi na sɛ bɛrima wu wei. Hwɛ! This is my secret. Give us pea capsules. Bɛrima a w'ahoɔden kɔ fam na wontumi mbɔ adwumaden wɔ mpam. Give us pea capsules. Obedi w'asɛm ama wo. Ɔno ne me lawyer. Ah, ɛnti wo lawyer no na ɛhyɛ wo bɔtɔm. Ayefro, ayefro. Ne deɛ na afa nɔpɔ nɔpɔ mesi ne ba bɛkyia mo a ɛsɛ anigye yi. Busa no. Ɛnɛ no no. Ne deɛ no afiri waka wo. Yɛfrɛ no Givers Co capsules. Sɛ yɛsisi yareɛ na ɛwɔ wo soɔ, kooko didi wo nipadua mu w'ani na woposa amaman ɛntumi ma wongya wo nan yi. Wonom Givers Co capsules a, wobɛyɛ free. Lawyer. Givers Co capsules. Ɛna givers pii capsules. Hey, ɛna givers foɔ yi. Wobɛgyina so ma. Mmarima a wɔadi mfeɛ dunwɔtwe de korɔ nko ara na ɛfa. Givers Co capsules. Apemfoɔ, abaatan a wɔmmoa wɔn mmanufoɔ ne nkwadaa a wɔnni mfeɛ dumienu nka ho. Prɛkɛsɛ yɛ aduaba nwanwasoɔ a ne dwumadie wɔ nipadua biara apɔmuden ne n'abrabɔ mu no hia yie pa ara. Ɛnyɛ prɛkɛsɛ nko, nnuaba ne nhaban bi te sɛ kwawu nsusuaa, Abɔnwono, ne deɛ ɛkeka ho no kura nnuanennuro ahodoɔ a ɛkɔ anim yie ankasa. Prɛkɛsɛ ne saa nnuaba yi binom na yɛakeka abom de afa abɛɛfo kwan so a yɛde ayɛ Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder. Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder siesie nipadua na abɔ akwaa ahodoɔ no ho ban afiri mpaninyadeɛ ne yadeɛ ahodoɔ pii ho. Fa nkwadaa atedeɛ ma baako fra aduane anɔpa ne anwummere anaa fa nkwadaa atedeɛ ma baako, ɛwoɔ ne nsuohyeɛ, yɛ tii anɔpa ne anwummere wɔ berɛ a woadidi awie. Wobɛnya Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder atɔ wɔ Kingswalk Herbal ne Harrods Herbal, Accra. Okaichi Drug Lane, Danny Herbal, Kumasi, AA Mensah, Takoradi, Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy, Sunyani, Cash and Carry Supermarket, Asantoa Herbal ne Abibiduro Depot, Techiman, Sewa Herbal, Mampong. Atufoɔ mfrɛ 0550 19 15 14. Prekɛ Prekɛsɛ Powder, ɛyɛ aduane san yɛ aduro. FDA ahwehwɛ saa nkratoɔ yi mu agye atom. Adi! Oi! Honey, ɛnɛ ma surprise o. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules. N sɛ daa wo complain wo sisi ne kooko a ɛɛpɛ agye waka dɛ. Ɛno ho dwa kɛse paa na ɛnɛ mekɔdi brɛ wo. Ɛyɛ ma mmaa ne mmarima. Ɛyɛ kooko ne sisi yareɛ duro kɛse paa. Adusa herbal mixture. Ɛne Adusa herbal capsules. Adusa herbal mixture ɛne Adusa herbal capsules ɛma mmarima gyina brane na ɛyɛ mmaa yi. Na Adusa yi a wasesa no mepira bɔɔ mu yɛ. Sweetie, mede kɔma me maame Adwo Amoah. W'adanseɛ nie, ayɛ adwuma. It's a living testimony, kɔ na kɔgye wo deɛ. Wo kaki yɛ yada. Ɛno mmerɛ yi, obiara tumi nom bi, agye sɛ apemfoɔ, wɔn a wɔma nkwadaa nofoɔ, ne deɛ ɔnnya mfeɛ dumienu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Hello, me din de Grow Fine. W'ano mu ato, wontumi nnidi, wonnim nea entira. Ɛba. Ɛba saa a, na ɛkyerɛ sɛ yareɛ awura wo nipadua no mu a nipadua no pɛ sɛ wɔko tia yareɛ no, na ɛnam sɛ ahoɔdennuro a ɛwɔ nipadua no mu sua, na ɛno ara na nipadua no de reko atia yadeɛ no nti, ɛma w'anum to. Ɛno nti na wobɛhia Grow Fine Herbal Tonic a yɛde kookoo ayɛ. Ɛma nipadua no nnuanennuro ma wotumi didi. Grow Fine Herbal Tonic. Wobɛnya bi atɔ wɔ famasi ne bea a yɛtɔn abibiduro. Sɛ worepɛ ne dodoɔ mu atu a, frɛ saa ahomatorofoɔ yi, 0244 596 532. Ɔpemfoɔ, deɛ ɔrema akwadaa nofoɔ ne nkwadaa a wɔnnya mfeɛ dumienu nnom bi. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. I remember the days I just couldn't go to the gym because it was that time of the month. Yas Extra Long Sanitary Pad took the worry away. Easy. Yas comfort, I got Yas confidence, I got Yas. The new Yas Extra Long Sanitary Pad is the joy of every woman. It is extra absorbent and fits perfect. Don't allow anything to hold you back when it's that time. Wow. Yes, yes, yes. Feel confident, stay fresh. Hi. Is it supposed to be that time of the month? Yes. I got yes confidence. I got yes. We got yes protection. I got Yas Extra Long Sanitary Pad for extra comfort. We got yes protection. Apɔmuden ho nsɛm, yɛmfa nni agorɔ. Ɛno nti na ɛsɛ wonom ade papa nko ara. Exodus Moringa Capsules ne Exodus Dandelion Capsules fi Exodus abusua mu na ɛbɛboa w'apɔwmuden. Emu biara a wubenya no betumi aboa wo, nanso sɛ wunya tow no a, wubetumi anom abom, na ɛbɛboa wo papaapa. Sɛ wonom Exodus Moringa Capsules ne Exodus Dandelion Capsules Ɛboa ma mogya di aforosiane yiye, na afei ɛbuufu wo immune system no na ako atia nyarewa ahorow. Minim yiye sɛ nnipa dodow no ara nim nea moringa tumi yɛ, na dandelion nso, yenim. Ɛno nti, menkasa bebree. Ɛnyɛ mma apemfoɔ, anaa abaatan a wɔma nufu, anaa abofra a onni adwene yiye. Exodus ho adansedie dɔɔso. Ojo, ɛte sɛn? Oh, wo ho mfa wo. Kooko ne ayamtim ne wifi menstrual pains. Oh, mesi menya girl bi o. Mewɔ bitters bi wɔ hɔ, ɛne capsules. Sɛ ɔde ma wa sɛ yɛ kooko ayamtim wifi menstrual pains no ɛte ne tɛ. Na me se nansa yi wifi yaree ɔkɔ ayaresabea ɛna ɔmo se wanya malaria me kɔɔ yɛ a na ɔmaa me malamis me baa yɛ a na me bɛ malamisee wifi enwura nuru koraa na ɔte sii sɛ ebiri me koraa wanyaa me kwa ɔmaa me tonic bi da me se sɛ sɛ me hwe aa gye ntumu. Hey honey, nti ɔbaa bɛn na aka ne ho asɛm saa no? Oh baby. Ɔbaa bɛn bio? Ɛne dwuma yi a. Hyɛ no nso, ɔpemfoɔ, ɔbaatan a ɔrema abɔfra nofoɔ, anaa abɔfra a ɔnnii mfeɛ dumienu ntumi mfa saa aduro yi bi. Nnuro yi, wobɛnya bi atɔ wɔ pharmacy shops, herbal shops, ne over the counter medicine. Atufoɔ mfrɛ 0599 41 5191, 0544 174461 ɛna 0208 16 1800. After you, na you, oh. Na you. Mema w'akwaaba ɛba life care, yɛyɛ body therapy, body massage, anaasɛ aesthetics. Ɔbaa, wopɛ wider hip, big butt, body brightening, anaasɛ wopɛ sɛ w'appearance look attractive anaa? Yɛyɛ laser treatment for all kind of skin conditions, sɛ ɛyɛ stretch marks, birth mark, dark spots, ɛna agye wo honam abɔ so ɛneɛ fa w'ani kyerɛ mu wɔ Life Care yɛwɔ ano yie de ma wo. Life Care, Yɛyɛ body management anaasɛ weight loss. Ebia na woyɛ overweight, wopɛ sɛ wo slim down kamakama na wo skin no anaasɛ wo body no tumi yi ne ho fɛfɛɛfɛ. Fa w'ani kyerɛ mu wɔ Life Care. Life Care, yɛwɔ Kumasi Adum, Railway Police Station, yɛne Jasbo Construction na ɛyɛ direct opposite. Mɛsrɛ sɛ wobɛfrɛ Life Care wɔ 0540 58 8731 anaasɛ 0203 18 90. 90. Life Care, your life expectancy is assured. Oh, Amaria, I'm still ni kakra nka ho. Oh, kakra bi sɛ oh, oh Amaria, bɔmmɔ hyɛri. De bia Amaria fa kakra ka ho. So, yeah. Amalia, zungunwa bedi ngunguna. Denya ase bam. Maame hale, manumbala. Amalia, utuoza bi deɛ, ide bi. Ɛyɛ pomo tomato mix no. Pomo no, pomo no. Pomo tomato mix ɛyɛ kɔkɔɔ kama, emu pi, fiber wɔ mu nti, ɛma w'aduane yɛ dɛ ma adamfofoɔ ne abusua nyinaa. Taste the love. FDA agye adwadie nkratoɔ yi ato mu. Abusuafoɔ yɛma mo akwaaba de aba Sompa nkɔmmɔ no so. Yɛ maame yi asɛm a ɔreka no yɛnye nni nti yɛrekɔ ahoma no so na yɛne ne mma no. Abigye ne ba bɛn ne ɛnnɛ kasa ɔbaa anaa bɛrima? Ne ba ɔbaa no ɔwo me wo ba baa no yɛfrɛ no sɛn? Yo ɔmpeke. Hello? Hello, Mam Sewa. Put on hold. Please wait. Your call has been put on hold. Please wait. Hello? Wɔde wato hold. Ɔbaa no nyɛ na bɛrima no bɛ mo bɛfra mehu. The number you are trying to reach is on another call. Please stay on the line or call back later. The Na maame paakyɛw wo nana no sɛne ɔpapa no te ase ama mpahwɛ mic no ano ne papa te ase na ɔnkɔ ne papa fie ɛ. Mepa hmm. Sɛ dɛ ɔmaame ah. Mama me me mekɔbɔɔ krataa sɛ ɔntu mfiri me fie ɔto krataa no twere. Wo ba bɛn? Bɛrima no. Wo nana yi? Ei. Ɔde to hɔ nyinaa matwa no. Ɔkɔ nyinaa matwa no. Ɛda mo phone so. Ada ɛdan no ɔmo ma ne maame no ba no ama sɛɛwa no na wo ba sɛɛwa no na esii yɛ ana? Daabi oo. Yɛn nyinaa yɛretie som pa. Daabi deɛ ɔsii deɛ ɔbɛtoa so koraa no ɛɛ ɛnam sɛ yɛɛyɛ a yɛgye nipa koro sika no. Hello. Hello. Bra Philip maa hɛ. Hello. Hello, Agya Philip nie. Ìfàkyɛ ade o. Yoo, meda ase. Yɛfrɛ me Ɔhene ni. Mekasa wɔ Sompa TV so. Mese yɛfrɛ me Ɔhene ni. Me mekasa wɔ Sompa TV. Hello. Ee, mentimi, mentimi o. Hello. Hello. Bla Philip, wote me nka? Ase na mpakyɛ me se. Mese yɛfrɛ me Ɔhene ni, mefrɛ mefrɛ wo firi Sompa TV so. Ah, okay. All right. Wo maame ɛde n'asɛm abɛdaa yɛn. Ah, okay. Ɛfa ɔne wo sister issue ne ho. Na sɛdeɛ wo maame rekasa a ɔresu no, ɛyɛ me nwanwa because sɛ mo mo wɔ hɔ deɛ a, ɛnsɛ sɛ asɛm no ɛduru ha. Ɛdeɛn na moyɛ afa ho? Wei deɛ, meda wo ase. Ɛɛ, deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɛɛ, wɔyɛ maame. Me na me na me ba bɛyɛ panyini na yɛ yɛ mmarima six. Me na na ka meyɛ second but panyin afiri mu na ma bɛyɛ panyini. Okay. Na mekura nnuanom nie mmarima four ɔbaa baako a aka no. Yɛka sɛ kwan a ɔbaa no de maame no fa so no ɛfa ɛha adwene paa. Na na sometimes no yɛpɛ sɛ bɛyɛ adeɛ biara na yɛde mmara no bɛhyɛ yɛn nsam. Enti no yɛn sɛ maame no ara ntu ɛkwan a ɔbɛfa so a ɔbɛfa so a ɔno ɔbɛnya n'asomdwoeɛ biara no, yɛ deɛ yɛne no ɛyɛ adwene. Kɔɔ seesei no yɛaka sɛ efie efie a maame no siiɛ no, asɛ maame no ɔnnya n'asomdwoeɛ wɔ fie hɔ. But me meyɛ sɛ me nso mebɛfa no akɔtena ne fie hɔnom koraa mpo no a, me nua baa me no ka kyerɛ sɛ ɔnkasa ne ho. Baabi ma kyikyiri a ɔno ɔwɔ ama no akyi hɔ no ɔnkasa ne ho. Yɛasɛ obiara a ɔbɛyɛ yi deɛ even maame no koraa kye no ato mu pɛn. But ɔkye no a na akɔ akɔyɛ sɛ oh efie asɛm efie asɛm abusuafoɔ ba but ɛkwan a yɛn nua baa no ɔde maame no fa so no deɛ nokorɛ m'anim nie ɛha adwene. Ɛna tu, efie no a maame no asi no, ɔne ne ba no, ɔno mmom na enjoy fie no, kyerɛ sɛ, ɔno agye chamber a ɛwɔ front ɛna ɔte mu. Ɔsan de store, store in fact, ɔte mu koraa, store a ɔde ma nte, ɔte mu sisi akora mpo no, me ara mpo na metwa block 2000 sɛ anka meba abɛyɛ project, ɛna mantumi anyɛ na ɔno ɔde ahyɛ store no. Ɔde maa han de gu ne bɔtɔm, but wei nyinaa, wo deɛ, di maame no ni. Di maame no ni. Bra Philip, bra Philip, bra Philip, wo nua bɛɛ woyɛ panin kyɛɛ no meboa. Meba kyɛn ne. Na enti wo maame mo maame wɔnwu ansa na mo ka sɛ mo ntumi nyɛ ho hwee deɛ a me ne wo nyɛ adwene sɛ mo maame na mo nua baa baako ada ne werɛmfoɔ na wɔpɛ sɛ wɔku maame no na mo nyinaa de yɛntumi nyɛ ho hwee no maame ti na hyɛ television so maame no deɛ ɔntumi ɔntumi nku no ɔntumi nku no daabi. Ɔntumi nku no. Wɔse wo ɔfaase no, wo ɔfaase no, wakɔfrɛ obi anadwo, wɔn abɛwura ne dan mu ahomakye. Enti deɛ ɛkɔ so no, wo maame, her life is at stake ɛwɔ fie hɔ. Ɛdeɛn na woyɛ fa ho asɛ bɛɛma panin na wɔbaa bɛsia yɛ werɛmfoɔ alaba daako a ɛɛku ɔbaa berewa. Because wei sɛ na ɛba nyinaa no, mede ato ne nuanom nyinaa anim, mede ato abusua nyinaa anim. Maa sɛ abusua no afei bibi sɛ asɛ ɔmo hɔ ɛka ɔmo nka. Sɛ wodɔ wo maame sɛ wobɛfaa ne kɔɔ wo fie wo sista koraa ne wayɛ aka na wo maame sɛ deɛ ɔbaa berewa a waduru sɛ sɛ wɔnya n'asomdwie ɛte TV so su deɛ a wo nua baa no wɔmmoro mmara so wɔmmoro mmara so ɛsɛ yɛde ne fa mmara kwan so. Yɛnkaa sɛ maame no ntu no mfiri fie hɔ, ɔyɛ ne ba. But ɛsɛ maame no nso nya n'asomdwoe. O paa, eti maame no deɛ, wɔde sae sɛ deɛ ɛka kyerɛ sɛ anammɔn bi a obetu biara biara no, yɛn Bra, yɛsan wo akyi yɛ maame a ɔbɛnya wanyini, n'asomdwoe mo na biara no. ɛsɛ modi mo maame akyi na moka biribi kyerɛ mo nuabaa no. Maame aberewa de anammɔn na ɔbɛtuo. Wo maame kurakura poma a ɔnenam saa na ɛfɛ. Yeah. Ah, bra Philip, dabi, saa bra bio. Na yɛmfa yɛ yɛhu kwan yɛbɛboa wo maame no yɛde yɛbɛfa no adeɛ mo maame maame no wayɛ ha. Ei, na wadi adɛn? Na mekɔtwa me dua nso ama nso a wansa ma agye me me supporter asa agye me me sika agye me ntoma nso aka ho. Bra Philip, yɛbɛsan afrɛ wo asɛm wɔ yɛbɛsan atra so. Mate maame, mate a, why? Like Hello. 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 Waba sɛ wa ma hɛ. Hello. Maame sɛ wa nie. Hello. Mepa kyɛw me ne maame sɛ wa na ɛka sɛ. Sompa FM. Yi sɛ champa ɔde start tete nte wo na ɔmo mfrɛ no. Sɔfo maame meda ase. Ah ne mmarima mo te hɔ sɛ yaka aka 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 ne yaka. Wowa na yɛ anaasɛ woanwa na yɛ. Maame ne ma mmarima no wɔn yɛ very soft. Ah me a meyɛ ɔbaa yɛ a mete ase. Wɔ pa abɛsi ayɛ werɛmfo. Kyɛn so paa sɛ maame abɛ wiase wawo mma nsia ɔba baako paa yɛ a ɔda mu wokɔ ahohiahia mu maame yɛ gyina akwadaa koraa yɛsi wɔ wuo koraa wagyina me na nya nkwa. Wanya no. Hello. Lawa ɛdɛm. Hello. Hello. Hello, hello. Me tonton. Hello. Hello. Akwadaa yi a wo nka yɛyi wo agu a maame yi agyina ama yɛatumi awo wɔ ama na wonya 24 good years na wo maame no a na ɔtaa wɔ no wa team up ɛna wo ta maame wɔ si ani asɛ ne sɛ sɔfo maame asɛm wɔ sie no asɛm wɔ sie no mi deɛ nka mi susu sɛ ka wobɛpere so a ɛnkɔ ahemfie ɛhɔ na ɛbɛtwa ahemfie simple wɔn deɛ wɔn bɛyi nipa ama yɛtu ɛte sɛ nea baako bi no maame bi a na kɔnfoɔ bi ɛwɔ ne fie na yɛ saa na ɛbɛsie saa na ɛbɛsie yɛn kɔ suma kwan yɛ wɔn yɛn tu no because ɛyɛ nsɛmfo koraa maame awerɛhoɔ koraa ɛbɛku no na ku no yie a afei na kɔkɔ gyina sɛ ah, ne ma mmarima no nya ade Adɛn? Girl no nso wɔyɛ wɔyɛ demonic. Menya girl na me face ne paa because ɛnyɛ ɛnyɛ right. Ɔbaa deɛ nka wo a na wo ba baa wɔn sɛ wo sɛ wo da hɔ a ɔbɛkata wo to. Maame nya ne so mfasoɔ biara. Awerɛhoɔ ne hu a wɔalɔko lɔko yɛ dan nyina yi. Sɛ maame sɛ bi yɛ no a ɛɛ ɛhɔ na ɛbɛhu. Ah hɔ na ɛbɛhu. Sɔfo maame nea me nsɛ ne sɛ sɔfo maame yɛ no sɔ girl ne so straight to ɛɛ ne na fie hɔ nom. Deɛ ɔkasa no hɔ nom na yɛtu no. Maame, nti hwan na ɛnoa w'aduane ma wo? Me ara ne me biribiara. Mede ayi stove abɛsi m'anim, stove ɔtɔ maa me, wagye n'adeɛ. Ayi a mede hiti n'awia no wagye n'adeɛ. Wato credo ayi no mu me me mede faa me dɛm na me. Wɔni kunu. Wɔni mpena. Ha ɛneɛ mmarima deɛ ɛneɛ sɛ bɛɛ ni. Bi a maame wo nso bi a wo nso wo nso w'ano nyɛ bi a woha no. Me ah sɛ me nfa me ho sɛ me gyaa me ho akɔku me ntɛm. Ah na me ne ne yɛ. Ah wo ne ne yɛ. Oh. Ah. Me gyaa me ho a ɛne ka wawie me sɛ. Eti wotumi ne ne ko. Wokɛ sɛ wɔde ba a nti ɛno nti na na osuro kakra. Ɛneɛ me gyaagyaa me ho ankɔku me dadaada. Na sɛ maame nso ɔnyɛ tim ketewa o. Mmarima ba ɛba ne hɔ ba ɔnhyɛ da nwale. Hwan? Me se ɛneɛ apɛfrɛ yi. Ne store na ɛwɔ anim hɔ no. Ae. Na nka yɛnya odi ebiem. Asa de pie ne asa no ama ahan bosome mmiɛnsa ni. Agye ho sika. Agye ho sika. Ɛte me dan mu pie ne asa mu. Na saa nipa no adɛn na wontu no sɛ wo na ofie a. Menim menim. Meda hɔ mekɔdaa hospital mekɔdaa mekɔdaa odiom mebaayɛ me nufu akora yi ansu ammɛhwɛ me. Akora yi nsu ammɛhwɛ me ɔne ne ba nyinaa. Wagye me pie ne asɛe sɛ dɛn yi nyinaa nwunu. Meyɛ dɛn na mabɔ so? Nana bra mpakyɛw nte ho ɛ. Meyɛ dɛn? Mekɔɛ mema wɔn nyinaa hu ɛdɛn yi nyinaa nwunu. Ɔwɔ mu deɛ nyabotrɛ na asɛm wei deɛ ɛnhwɛ. My lady, eh, nsɛm bi sɛ ba na akɔyɛ me sɛ akɔm no na ate asi me so. My lady, enti sɛ wobɛwo a na ɛyɛ anaa woanwo a na ɛyɛ? Me maame yi, hwɛ, ɛhaw a ɔnam mu no, my lady, ano ɔden. Ababaa no, wohwɛ na ne nipasu a o, my lady, ɛkɔto nnɛ sɛ ade bu ankasa no, ebi ni n'ani so. Ebi ni n'ani so baako koraa. Na nka wabɛto wo maame ne ahɔhoɔ wɔ fie a, my lady, nka deɛ na abɛyɛ? Nka nkyia mpo na abɛkyea. Na maame, wɔn firi na nka koraa nyɛ ahyɛnsodeɛ sɛ bi a bɔne biara koraa nni wo ne wo maame nkyɛn. Me so nnora mafrɛ wo. Dabi, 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 my lady, wɔnyɛ dɔm. Wɔnyɛ dɔm na wɔatumi aba abɛyɛ saa ntoatoa wei. Na my lady, ma menka biribi nkyerɛ ɛɛ ɛɛ maame yi ne mma mmarima no. Ɛba akotwa mmarima no deɛ. Ne mma mmarima no. Mayɛ disappointed papapapa. Ne mma mmarima no. Mmarima mo ne mo nua bɛyɛ mo maame sei. Wabɛkyerɛ ɔsɛ yɛgyina n'akyi sɛ baabi ɔkɔ pɛ bia ɔmfa nkɔ. My lady. Bɛrima wo maame wu a Kumasi sɛ sɛ wowɔ kuo bɛyɛ thousand wobɛ abɛgye ɔnom aba abɛgye sika. Ah. My lady, eti me maame yi. Bra Philip mo. Eti me maame yi. Ne mma mmarima no anyɛ adeɛ. Adeɛ wei kɔɔ so no mfeɛ bɛyɛ num nie o. Ɛnyɛ edu, ɛnyɛ n'asɛm. Na me my lady, adeɛ baako a mɛka ansa na maba abɛbaa ne so no, my lady, ɛɛ Ghana no yɛte mu no, ebi te yie, ebi nte yie. My lady, bi te yie, bi nte yie. Deɛ nti meka sɛ bi te yie, bi nte yie ne sɛ, wode asɛm kɔ police station a, polisifoɔ bi na wɔn asɔ asɛm na wɔn ayɛ no nwonwonan. Me maame su a wɔsu nyinaa ne sɛ, asɛm yi akɔ police station ahodoɔ bɛyɛ mmienu o sɛ mmiɛnsa. Ɛkɔ biara yɛse fie asɛm na wɔn abɔ asɛm no ato agu. Ana maame yi nya akokoɔduro sɛ, sɛ polisifoɔ na anka asɛm no bi ama no a, kɔɔto deɛ ɛyɛ nyinaa yɛ dea. Enti mede asɛm no bɛkɔ kɔɔto. Ana ɔde asɛm no kɔɔ kɔɔto. Asɛm kɔduru kɔɔto na gyɛɛgye ba bɛtena adwam faa krataa so wɔ hwɛ mu a, my lady ɔse, eh, yɛ kurom deɛ a, kɔde ntumi maame yi o, yɛ kurom deɛ a, ana akwadaa yi bu wo sei a, nka awu na wɔbɛhwɛ wo funu a, nka akwadaa no so bɛwu. Enti monkɔka ne fie. Hwɛ asɛm a gyɛɛgye keka. Hwɛ nsɛm bi a gyɛɛgye keka. Maame hwɛ ɛ my lady tie o. Hwɛ asɛm bi a gyɛɛgye keka. Eti sɛ gyɛɛgye no abɛbaa yi bɛku ne maame yi a gyɛɛgye yi hwɛ ama no akɔ akɔku no o. Polisifoɔ nso so bia etie mu ntie ne yie. Sɛ akora yi wɔbɛku maame yi a ɛne ne wɔfa ase ɛne ne wɔfa ase wɔbɛku no a anka a my lady maame yi ne nsɛm a ɔka no ɛɛdɛ na abɛbaa no ne yɛ pɛ sɛ nkɛnɛ wɔgye tum sɛ ɔno ɔbɛkasa. Ɔgye tum sɛ ɔno bɛkasa na abɛbaa no wohwɛ ne nne yɛ a my lady ɔmu adeɛ eti borɔnoɔ no ɔte so ɛyɛ atimatim atimatim maame sɛwaa baabi a wɔ bia no wo maame te ha ɛnɛ yɛaba wo hɔ ɛne wakasa sɛ my lady sɛ ɔno bɛkasa wogye tum sɛ ɔne ne bɛkasa obi a wɔtie yɛ na ɔnim yɛ maame bia no ɔnka nkyɛ na my lady adeɛ wɔ mu a ɛya ne sɛ adeɛ nana ɛna te a wɔsu my lady Abɛbaa no, me ne ne maame ne ba baako kasa wɔ aburokyire. Wɔse abɛbaa yi tumi di ne maame atɛm wɔ abɔnten ma my lady, ɛnyɛ asɛm ketewa. Eti borɔno a ɔte so nyina no ɛkɔ prostation. Wɔ ɔbo maame yi nyina. Ah! My lady. Ti mmienu no nti wɔn ma wɔba gyata yi wɔn kum. Na my lady. Wɔba bɛsi ayɛ werɛmfoɔ wɔn kum. My lady, adeɛ yɛ mɛ tan na yɛ mɛ abufu paa nnɛ. My lady, yɛ yɛ ba bɛtena ase na maame yɛ ne ne di nkɔmɔ. Me ne ɛyi chief producer di nkɔmɔ a, ɛyɛ a me telephone manya call. Me kɔfa yɛ aberanteɛ wɔ se yɛfrɛ Nana ya na ne maame ni. Ɛna m se ah maame wo ba bi de Nana ya o. Na ɔse daabi. Na m se Nana ya obi se ne maame ne wo. Na maame nsɛm a krakye ne ka my lady. Na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛn? Sɛ abɛbaa no according to me maame yi ɔse ɔnim ɔni ba bi a yɛfrɛ no Nana Yaw bi a ɔno koraa da yaw ada wanwo bi da. Ɔnni bi, enti ɛnna yɛn abɛbaa ne mprafoɔ no bi. Ɛnna yɛyɛ kɔɔ hɔ no yɛfrɛɛ wɔn no, wɔanya n'ama de ama no. Enti ɔno no reka maame yi nsɛm agu asɛm no akɔ ha akɔ ha, yɛapam no. Ababaa no nyina yie. Ababaa no ɔnyina yie. Ɔne saa Nana Yaw no, wɔn nyina yie. Efisɛ wonti mɛfa telefon mfrɛ me mɛka nkyerɛ me sɛ, Oh my lady, yɛtwɛn kyena. Sɛ nnɛ wɔgye tom sɛ ɔno ɔbɛkasa nti sɛ ɔno wanka sɛ kyena yɛ maame yi san wɔ ha ababaa no mfonyin bɛda TV no so ama nnipa nyinaa ahu abaayewa baako a woda mmarima num mu na nnɛ yi wodi wo maame ani na sɛbe my lady wo maame wu a ɛna ahu sɛ w'abusua asa seesie deɛ onya nhunu hwee onya nhu hwee na ɔde ahyɛ ne tirim sɛ ne maame wu a ɔno na ɛbɛdi adeɛ maame yi nso aka asi n'anim so owu a onim sɛ ɔno na ɛbɛdi adeɛ ae eti maame efie no yɛwɔ ana wo fie Mekura asɛm bi a na meka sɛ, sɛ wo kunu koraa na ɛde maa wo a, wonwuiɛ ndeɛ, fie no yɛ wo dea. Wonni hɔ a, ɛna ɛyɛ wo mma dea. Yɛ krataa fa to so. Ababaa no, ɔwɔ adwene wɔ ne tirim sɛ wobɛwu ama no adi adeɛ. Ɛno nti na ɔretaataa wo na ɔreteetee wo no. Enti bɔ wo ho ban na gye wo ho firi ne nsam. Na my lady, yɛde no rehyɛ ne nsa. Ɛfiri nnɛ. Ɔne ne ba no. Ɔne ne ba no. Sɛ maame. Wo nana no din de sɛn? Kwaku. Kwaku nyɛ din. Kwaku Alex. Timati mu ɔdin bɛn na yɛde frɛ no? Yo, Kwaku Alex. Kwaku Alex, baabi a wowɔ bia wo ne wo maame sɛ wa mo nana nana na ɛte ha yi. Ante nana na ɛte ha yi. Ɛyɛ sɛ sɛ wɔsu nisuo awerɛhoɔ ɛna ɔdie sɛ adeɛ bɛkye na ne mmɔ werɛho koraa bu a yɛbusa mo. Wo ne wo ba. Wo ne wo ba Kwaku Alex ɛne maame sɛ wa sɛ mo maame anaa mo nana adeɛ bɛkye na ne ti pae na mo ne yɛbusa mo. Yɛde ne hyɛ mo nsa, ne fie a ɔbɛdi no asase yi so, Yehowa Nyankopɔn de adom ne nyinaa. My lady, yɛde ne hyɛ wɔn nsa. Yɛmmɔ mu ma mɛtetee no, mma mɛku no. Sɛbi, sɛ ɔne ma obi maame no no a, nka saa berɛ wɔ huri sɔ. Ɛka wɔ huri sɔ. Enti ɛbɛsrɛ maame sɛ wa, wɔne ne nua, eh, ne ba Alex, Kwaku Alex no. Kwaku Alex 24 years sɛ abrabɔ nyɛ bɔne a aka akokɔ nkɔɔ mo tam malady saa berɛ wo nso papa asi bi ɛna akura safoa ɛna wo kyinkyim a ɛnkɛnkyɛɛ o ɛnɛ yɛɛ yi malady ɔnkɔ ne papa fie ɔnkɔ ne papa fie maame yi wo deɛ ne kunu na asi fie ama no ɔte ne kunu fie oo maame nya aboterɛ wo nso wano wano ɛnti na nkura yi yɛ wo saa yi nya aboterɛ wɔn sɛ ɔka sɛ w'ani ɛden ɔm de si anaa de asi meka asɛm ntie maame nya ano ate Ne ko akoma to yam. Kwaku alɛ kɔ papa fie wo papa so asi fie no kɔkɔ tenam maame sɛ wa wote ɛyɛ wo maame fie ɛdan no atimatim woduru junction ɛyɛ Monique junction ɛhɔ nom waduru ɔno abusa maame sɛ wa ɔtɔn kosua obia ni maame sɛ wa ɔne ne ba Kwaku Alex Kwaku Alex so ɔmo yi home use Obi store no ɔte ano tɔn fridge ne TV ne nneɛma. Kwaku Alex kɔ papa fie kɔ papa fie wontumi nfa wo nana anim nyɛ fam. Akwadaa sɔre ahomakye afira aberanteɛ na malady deɛ meya ne sɛ saa aberanteɛ no a ɔte fie a ɔhan dan yɛ Kwaku Alex no kɔfrɛ no a ɔnkɔ wura maame dɛm mesi sɛsi ɛnɛ yɛ yi ɔno kɔ dɛ ɔsi yɛtumi yɛ case kye no de adeɛ na no ɔkɔ akɔpɛ no ɔdan mu hɔ. Yɛ Kwaku Alex bɛfrɛ wo a, mo bɔ wura dan mu hɔ, mo ammusa no hwee, mo adundum light, enti deɛn na na mo pɛ ɔdan mu hɔ? Ɛde adeɛ ne mɛmɛ mo te hɔ, enti mo bɛba na maame yi, yɛ ɛkɔ yɛ padlock dɛm o, ansa na wɔbie, na Abby gye kɔ video kitchen hɔ, my lady, ɛyɛ awerɛhosɛm, Bra Philip, ɛyɛ awerɛhosɛm. Woyɛ m'adwuma ɔma yɛ woama madi wo ho yɛ Hwɛ, kitchen hɔ ni o, my lady. Yɛma ne noa Ne aduane. valanda valanda mu te sɛ baabi a nka yɛ yɛ anim ha yi. Na wo Philip nti Ah! wo nim sɛ wo maame kitchen kura ma wo bo ah. Ɛdi hwɛ maame di hwɛ maame Ɛna di hwɛ. maame ne noa aduane valanda mu. Valanda mu. Wɔne wo ti ne fie. Ayi. Ah. Eti nsuo wɔ se sɛ adeɛ kyeɛ ɔde nsuo no si nneɛma wɔafa nsi nneɛma no wɔahwie agu no akɔbu foforɔ nsuo ahwɛ wɔn bɛtumi apoison no. Abɛ bɛyɛ agye valanda mu hɔ. Abigya mu ɔmo nfa baabi a drinks no asan agye fa no. Valanda no mu nyinaa no, ɛhɔ nyinaa ɔde drink agu hɔ. Yɛgyina hɔ na ɔbɛyi nneɛma. Ɛnea ɔbɛkɔ wo ba no ɔdane werɛmfoɔ sei ma adeɛ a. My lady ɔmmra na ɔmmɛyi ne ho ano. Ebia na deɛ nsɛm a maame ka nyɛ saa na ɛteɛ. Wamɛyi ne ho ano deɛ kyena ɔbɛsa ate ne ho asɛm. Ɛyɛ a me picture bɛda TV no so. My lady yɛ a mesosɔ saa nsɛmfo no so saa 2025 yi. Yɛnkɔ ahoma no so 0554 931 931 0548 931 931 na yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsie because asɛm wei no sɛ maame no amma a adwuada agye sɛ ɛkɔ nansa nkɔne hɔ. Hello. Ei, na mebɛwo paa ma me ba bɛdi m'ani sei abɛku me. Hello? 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 Sompa telephone calls. Hello? Hello, good afternoon. Afternoon, Pacho, yɛntie o, why? Good afternoon. A afternoon, yɛntie o. Good afternoon. Kasa. Good afternoon. Oh. Mentie wo ho, why, madam, kasa. Hello? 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 Hello. Ẹja mpatsọ yẹn ti o. Mpatsọ good afternoon. Afternoon. Mpatsɔ medase Nyame nhyira wo ɔbaatampa. Saa ɔba abaayewa no a wayɛ ne ho sa ɔbaa bɔnsam no a ɔretete ne maame no, maame mesɔre sɔre gyina wo nan so na mo na ko ma wo maame wate. Na abaayewa ntumi nsi so nni ne maame nyabrasɛm sei. Ɛna nkwadaa no nso so na wɔn wɔn ankasa wɔn valentine de wɔn akɔ sɛpɛ wɔn ayɛ ase no, monkye nkwadaa no nkɔgu na nkwadaa no wɔn suban no ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛsesa. Monkye wɔn nkɔgu na wɔnkɔdi remind 2 weeks na wɔmfa nsua nyansa. Meda mo ase. Hello. Hello. Pacho yɛn tie o. Hello. Hello yɛn tie o. Yeah, Pacho me firi fo ɔbo Yo. Yɛfrɛ no Isaac. Isaac yɛn tie o. Yɛ Pacho ɛɛ eh, maame sɛ waa no. Metie makoma deɛ makoma makoma yɛ me no me ne me kuru akoma yɛ yɛ no. Sɛ wɔnya asɛm pa bi a mɛka a yɛtumi ɔyɛ yɛbɛtoa no hɔ no mefiri bo ase ma bɛtoa no hɔ no. Nti sɛ ɔtie na sɛ maame no ɔmpɛ no a, yɛn de maame no bɛyɛ maame. Mate ma meka no no. Yɛda ase. Da ase. Ah, ne mmarima mo wɔ hɔ na mo nua bɛɛ di mo maame ani sei sɛ yɛ deɛ wɔ yɛ yɛ yɛaka nti yɛse ɔ yɛ deɛ ɔbɛyɛ biara yɛtaa n'akyi. Wo maame awu seesei a magazine ni kɔ ato santen bɛgye nsaa. Hello. Hello. Paatwa yɛn tie o. Afternoon. Afternoon. Mepɛ sɛ firi saa boafo. Nkɔla a ɔmo aba bi. Wo koraa ɔte ase. Waa wo maame ɔwo ɛna maa papa mɛka. Ɛnwu ɛwɔ wo tena ase. Na ɛmɛ sɛ wo maame bi ɛwɔ a ɛna wo sɛ wo tena asa. Ɛna wo sɛ wo tena asa. Titiri ɔba no wɔ. Hello. Hello. Mira Maame sɔfo awie me ma wa ha. Yagye wo so. Kwadwo yɛ ho a. Mekɔ wabɔ bɛrima din maa me. Yo yɛntie. Ma awie deɛ ma me mmɔ wo ne w'abadwafoɔ nyinaa aba so ma ayɛ adwuma. Na maame hwɛ me ba ko a ɛyɛ me ya paa ne sɛ yɛ maame yi a ɔte hɔ no mu sisi a ɔte ne nsuo yi. Ne mma mmarima no madi wɔn ho yaw bebree. Hwɛ Moatena hɔnom ma mo nua kumaa ketekete wei agye mo maame anigye de abɔ so. Obi a wɔatete ne mmɔwerɛ mu asi fie a ɔno ankasa, sɛbe, nea wanya bedi aka ne nna dodoɔ sɛnea Nyankopɔn de to nsa frɛ no, ɛna moama ho kwan na mo nua keteketekete wei trɛ n'anigye so teetee no. Na sɛ yɛde wei yɛ wɔn wɔ mmerɛ a wɔayɛ nkwakorafoɔ a, ɛbɛyɛ wɔn daa anaa? Enti maame mesrɛ mo momfa mo nan nsi hɔ nom nka asɛm na maame sɛwa no mennye nni sɛ ohunu papa na ɛte ne mu meda mo ase. Yɛn nso yɛda ase. Ma na wo ba no a ɔwɔ aburokyire no, ɔno deɛn na ɔka fa asɛm no ho? Wɔn nyinaa te bɔ. Wɔn nyinaa nka hwee. Wɔn nyinaa nka hwee. Na wɔn ani agu wɔn so anaa? Na mo ho yɛ deɛ. Meda Nyame ase. Yoo, awia na metie mo. Nyame nhyira mo paa ne mo nnwuma pa a moyɛ paa. Nyame nhyira mo. Awie me so m'asɛm kakra a mɛka ne sɛ, ɛyɛ me ya sɛ wiase no, yɛte deɛ ɔpɛ ɛyɛ anya, deɛ ɔnyaeɛ nso ampɛ. Na me nua baa no na madi ne ho ya papapapapa sɛ ɛnnɛ mmiem ɔnyɛ Kumase maame. Wanni waborɔ, watumi ayɛ agyapadeɛ a ɛnte sɛɛ de asi hɔ ama wo ana? Saa ne ba no koraa deɛ mempɛ n'anim koraa na ka ma mapɛ ne din koraa ase. Na anka wo wo maame kwa nyem wo, sɛ ɛnyɛ wo nana na anka wohyia no a, anka wayi wo ato agu. Na sɛ Nyame ayɛ w'adom na sɛ wo nana asɔ mu ama woanyini dee saa nti a ɛyɛ sɛ anka wo wohyɛ wo nana mu a wodi wo maame akyi. Emu deɛ deɛ mɛka ara ne sɛ me maame no Nyame ma no aboterɛ na ɔnkyekyere ne werɛ na ɔnka n'akoma nto yam na mo nso monhwɛ yie na momfa yie nto yie na maame no ɛnya n'asomdwie sɛbi sɛbi sɛ ɔnyɛ ɔno nkoa na ɛyɛ ne nana ahaa nti Nyame ma me maame no aboterɛ paa ɔma no aboterɛ. Ah, me nso kakra a mewɔ ka awiei no no, Nyame nhyira mo paa ne mo dwuma pa a moyɛ. Nyame nhyira mo. Nyame nka mo. Saa saa. Hello. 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 Ẹja mpatsọ odi yẹn tie o. Hello. Hello, odi yẹn tie o. Hello. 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 Maame. Ẹja yẹn tie o. Yoo, maame, yɛfrɛ me Maama Pii sɛ mekasa firi Asante. Maame ntia me na awia mo ayɛ adwuma paa na kakra a mɛka ne sɛ ah me maame mɛwerɛ ahoɔ o. Maame a ɔkɔ 70 years, hwɛ yafunu a atumi atete baa ma bi akɔpue aburokyire, ebi nso yɛ adwuma wɔ magazine, na mo nua baa ketekete te sɛ aserewa a sɛbe nsuo abo no, na mo tumi ma no teetee mo maame aberewa, na ne nea ɔte aburokyire nkoa deɛ kyerɛ sɛ ne ho ne ho yɛ no nwanwa kwakwakwakwakwakwa. Te magazine. Na me se sɛ nka yɛ me nua baa ɔ, maame, nka mɛbo no ama aban de no atom. Adɛn nti? Maame yi ho nyɛ mmɔbɔ, maame a ɔda hɔ, ɔ, ɔda hospital. Maame, momfa mo nan nsi fam na mommoa maame na maame yi ayɛ ya sɛ aberewa nte sɛ wo. Agya, moatu kitchen na wɔpɔn ba a wo maame nso wɔpɔn wɔ gu na wo nana woasɔre ɛko tia wo nana. Twɛn na ɛbɛ w'anim, wo, wo yere ne wo mma de bɛdi wo, wonnya bɛyɛ years mpo ne yɛ. Ahunu sɛ wiase yi nnie no, maame. Nyame Nyame bɛboa ma maame ohunu ni ayɛ dɛn aboa wai Nyame nka ho. Abusuafoɔ Nyame yɛ adom a ɔkyena yɛfrɛ no wo nso ka bi seesei sompa nkɔmmɔ reggae Wednesday yɛde kɔ reggae Friday nti ɔkyena yɛ wo nso ka bi wo nso ka bi no yɛ mo a mofrɛ yɛ callers Kwadwo Yehowa sɛ da ko yɛ invite no na wɔmmra ɔkyena asɛm a yɛbɛdi no deɛ ɛdi kan wɔn na ɛbɛyɛ panel members nti ɔkyena wobɛhu original Nigeria na wahu SK Boras, wɔn nyinaa bɛba abɛdi asɛm no bi. Nti wo nso wopɛ sɛ wobɛdi asɛm no bi a, production line no yɛde to so afrɛ. Yɛnkɔ, hello? Ɔwɔ me awa batampa yi. Original. Ɔwɔ me. Yɛntie o. Eh, maso mo kotwi, eh, ma menkyia no abɛgyafo ABJ, eh, menkyia no paa, mɛsɛ mo adwuma nso, ɔntom akatum. Ma, eh, deɛ di kan, mmayewa mmienu na ɛbɛtena hɔ no, na mehwɛ wɔn wɔ TV so paa, na ahwɛ mmayewa no pa. Ma, Ɛma bi a ɛte sɛ emu a wɔabɔ mfe ada o, ɛma ateatea. Ei! Kai! Wɔde si, wɔde bɛwɔ. Ti, deɛ a na asi bi hu na wafa na mmea bi deɛ wosu adɔma no, ɔno deɛ bi wasɔ bi ahwɛ, nti onim deɛ ɛwom. Ti, mesrɛ, wɔn kɔ baako a, maa sɛ wofiri awura mɛbɔ kuo no mu, wo ne wɔn hyɛ dɛm na wɔammie wo a, bɛgye wo ho gye na. Nti, mesrɛ sɛ maa second case yi, mɛsrɛ me nua bɛrima, wɔn nyɛ nnɛɛmasɛm, na wɔn sɛ maa Mmaatan bi nhyɛ adeɛ bi nso sɛ, sɛ wowo ba na ɔsua, na nkwadaa mu na woatumi tɔ bi a bele, tɔfe mu anaasɛ akasa kosua mam bi na wamfa amma wo a, akwadaa saa no sɛbi ɛbɛyɛ a te wo sikasɛm so. Ɔnyin sɛ sɛ ɔnhwɛ wo, ɔbɛteetee wo saa saa na sɛ ɔteɛ wobɛkɔ ne nkwadaa mu saa na ɔteɛ. Nti mesrɛ sɛ mmarima no nsi gyinaeɛ, woanhwɛ yɛ wɔn de ho ho saa, me nua baa deɛ, me nua baa deɛ, bɛ, sɛbi abrabɔ nyɛ bɔne a, mmarima no adɛn na nkwa nkwa wei, bɛrima no da aba maame no fie hɔ, woagye kyɛ hɔ abɔ so, asa agye store abɔ so, Mo nso monhwɛ ne din nti ma mesrɛ mo, mo maame abien wɔnim deɛ wɔbɛtumi ayɛ nti na wɔabɛgya atoa mo. Mommoa na ma onua bɛn montu no mfiri fie hɔ ne maame no n'asomdwoe. Meda ase pii. Yɛda ase original abusuafoɔ ha na ɛberɛ bɛmeɛ kwan na yɛde bɛsie so mpa nkɔmmɔ deɛ Ebola asɛm yi yɛntwa so yɛhwɛ deɛ ɛbɛsi firi kyena kɔpem ne yɛawa da ba aberewa Nyame ayɛ n'adom ama ne nkwa deɛ yɛmma ɔbabaawa a wo nso deɛ wo nso wo maame ahwɛ wo anyi waborɔ ɛmɛtu maame ani dabi Yɛnkaa sɛ deɛ maame bɛtena a ɔreka nyinaa yɛ nokorɛ, nanso nti na yɛn maame sɛ wɔ a yɛhia wo no. Yɛhwɛ w'anim ara ne yɛannya wo a, Adwoada, anammɔn bi a yɛbɛtu, yɛbɛtu na baabi a mmara wɔ de ade ato.